me car me won me yusu car bi enti me yemfa car no enkonko sikam e wo oil run ho na yenye oil no bi na omfanya adwuma no mai enti mra ye gi oil na ye kona na oil no ekopai wo kwan so enti that very day no ye say okọ enti echi no yenya ahoboa na yemra afede kra ye friend kra na omfa phone no enti edurure minya yi na mekọ bae no na chese osi me friend osi wo akra ene me nsan send this kakra ma no na omfa nto oil no bi wo ho na omfa meje adwuma no mai that very day so me bae na ska bia nhye dan ne me ho by me hwe me phone so na ska be se 700 ewo so na me send emu 500 send man nti 500 na me send man na echi no we be friend no cry on fa call no na me hwe mu so a ska yesika akwa akodi mu no enye ska ketwa ti na wo se me de ba be dan mu na mo boa me yo na ye hwe sa konfoi he fankasa ena hu na na sa why na introduce no edene ma wo pa chawedi kan me hu no TV so na me friend na ade na no ye ho kire yen kwaya no fa so ye na dwuma ade a wo ye ne ni a wo kan ye a convince wo ma hu se oh sa konfo we de me kɔ no ho a obetumi aboa me amanyiska ade na no ye de na wo ye ne se na oyiska na iska na wo yi nso okasi sudia se ono iska na wo yi no onye instant money but oye bosum iska ene ne say ye din bosum iska no say bosum iska no chese oye mawa on fada na anye den enyi iska no fama na no obeye ne nyankoma de ma echi be say within 3 days time no perform wi a na wa iska no e de ama o de ma nso anhyehyɛ da ho ene say nhyehyɛ da ho ne say ube yusu e de aye adwuma umfa nto bibi ti se ka na wo de be sifie na wa nhyehyɛ ye da sika no ho no a wo yama no ene say untumi mfa nto kai untumi mfa sika ne nto ka na untumi mfa nsi dan so wo de be business afi achi no e da ne wi ansa na wo betumi ato bibi sa wato wonu ni sika no ha wode ma wo no conditions da ho no untumi mfa sika ne nto ka untumi mfa sika ne nsi dan wo de be business afi achi yes sir ansa no me madam yes madam afi achi ansa no aye dan wotumi di sika no aye dan aye adwuma enti na wo hwe no hwan na ebe TV ne so na wo hunu so o sika no wayi bia ma no ana wo bi di ho ada hunu owie a na ye de asedemo rempemu asiedu ene de matwedi aponyankrompo sabrei se wote Maa Akos nka na chese akoma mu nsem bradu ebre na so ensi ye be fitagenum ye be fitem ye fitagenim na ye de amamo enu nti no hyane so se sabrei wodi wa fidie no ebeto Akoma 87.9 FM ne ka che wonua se asem no a eba no ano eden ano ehye esese wodon so tibie enye obi betie no wobeka kire wo eyesa wo hunu ne de na wo ankasa wo tie bia ana wo hwe bia na jese bibia tumi akoso ede abmao se meka say ebia ba bia wo no TV ni ho radio ni ho wo phone na ekra wo di ade say mo be ma phone so na wako Facebook live no abo Akoma 87.9 FM Facebook live Akoma 87.9 FM me pa chaw ebasa no a ya like page no comment na wa share de amaye sanso na ye nuanu amohwe ne YouTube no eno so eye Akoma 879 na mo amohwe no adawru mani die kwan so am subscribe amaye sebe ya ebre no eso a you get notified na won so wa share ama foforo pin so atumi enya bi a share na ye grow ye YouTube no na Facebook no TikTok enso demo live TikTok demo live me nuanu adofo gina so pa ya enya sem ketwa TikTok for mu nyina ya domododo enu nti monkoso a na monhyem fama ya Akoma mu nsem fan club fans of Akoma mu nsem charity group foundation Nikki Pizza fan club UK ya de atoso enu nso eho no mu nyina mo betumi ahye de amaye na bibia ye kama hye nso ema me say yen case ya edi kan no ye Delta paper mill
Delta Paper Mill womo ena aso yasene womo na de floral tissue ede aba edwa so a eye kama maunsa enke be first story no eye Delta Paper Mill ena aso asene na yenko yemre studios ha sei na fe yemedi enkomo baako a ebema wani agye ne wakoma atɔ wo yam na wonso wapre apese de bia yede wo bi ebeba ha sei akodao penio sɛ yɛgye ne nkwa no nso wɔtumi acontribute bi na yɛbɛ studio afiri wei mu ani yɛde yɛba yɛnana yɛwɔ faase Priscilla Opoku Boahema yɛde no ɛba yɛsa dɔfoɔ deɛ sini o moba ɔyare ne ti mo amoa yɛ ne a na kyɛ sɛ yɛnti asɛm de yɛnti asɛm pakora ɛna yɛkoto srɛ yɛtiefoɔ adɔfoɔ sɛ momra yɛmoa fat sika no ane yɛagyeɛ no since yɛ start years ha adwuma ne sika kakraka saa mɛtɔ yɛ naso sɛ yɛnye da binsi ɛyɛ saying 260 yeah 260 na 260,000 Ghana cedis yeah titi sika ne yɛde komu a yɛsi 2.4 billion 2.6 billion na kyɛ sɛ ani ɛsoso na ɛsoso yɛnim sɛ yɛnya nkrompɔn a wodi yɛkyire no ɛnya de a wobedi yɛhwamɔ da biara da kakra yɛbɛyɔ ma etiefo boa yɛ enti ɛnɛ yɛnsa aka Mr. Opoku wa ha Priscilla wa ha Mr. Opoku ewa ha Priscilla papa na Priscilla no ankasa so ewa ha bi operation no ya yem yenu no nyina awie bema na mama mu ha awie ya na mama na pom te sen ya de nyame ase kyeyemu sesei ede na asie ede na ekọ ewe ye ba Priscilla na brabom yo mama me dasi ato bese busumi 90 ko busumi ni na ye ba hanom abra na Priscilla iti o problem kese woni tipa anti de ko government hospital kese wo Ghana ha nyina na ekowi ase nurse akotwa private hospital ho ne ba bia doctors nche se o mbetimi aye abofra no surgery no woni ti no nti ye ko ho no omuma ye kotwa ye koye test bi ye sa test ni wi no omdi main cost no emaye na sika na no ohye 260,000 that is 2.6 billion na nyame ya adom a Maa Akos ba mu mi ankasa mi nua mi di nachi wo ye electrician ti wono ka na wo de abofra na de ne start na mama huye ti huye na obisa na wo kan ni nyina che na wo se ndie onfamra na onye ye mmoa se de be ya ibitimi age abofra no kwansi o nti nyame ya adom a ye be pie mu studio ha mama de ye ko nti aboafo eba mu ma nyame ya adom omaboa na mama mu aso ne nadwuma efo nyina mu aso ama aboafo ba mu ma nyame ya adom yetimi akoye abofra ne surgery ni mienu nyina ewie yetumi akoye Priscilla surgery ni mienu nyina ni mienu nyina yetumi enya sika no akoye ni mienu nyina oh just eye ni gisam keke na de to so mienu no berebe na mkoye no but the tossing in Yakoyen on the 2nd October. 2nd October. 2nd October. And check cry. Enti say wo share TV no so a Facebook and YouTube na ubehuno wo ba yes ka no mukotwitwa ye ya chese kire ye ba Priscilla wo hawo a na ewo ni trimo no na edi atwego no ebia na afei na wa join ye ebia komam nsam dwumadie no ene da wo nso wo hwe bie ye ma update no ne ye de mo kwa kire na mo hunu ne a ye di nkan ka ho asem no nyina awie na Opoku na ebibisa me mama na wo mo awie enti Priscilla ne ti no atwetwe no mu bisa me nsem bebre wo ma ye de to so mienu awie doctor say edien o say ye ba Priscilla say oni how be abiem ne life ni oni danger say bi obefree mo o maka ne sen yakosi sen ne ti no ebetwetwe ebe remain say de sitie no a edien na besie oh but your mama ye second doctor ne ye second one wie ye no 2 weeks time and I was my by review and I could try scan into you could try scan on and or hen was so far said ye beginning necessity now who above from you just above from panty 2 weeks time na you could try scan or say or no more monitor could see some who say bibia I complete
enti no o ka kire say ni ti no say ebe reduce no de eye nema mienu ada say ebe maintain ni say ya ana say ebe reduce but ye nhunu enimanimu say abeye nkakra say ebe reduce nkakra ebe take time ebe timi so aba say en reduce ebe yes ya but yade enim sana doctor kan ye yo na before amoko na ye emse na ya affect no ne baby bebre nani ene ne keke ka ho ene nani no me shede hu ne ye papa eno no ti san mam pacho nani ni so fa no me kan say eye kakra say the first obeda benya na nani echi na so na etwa nkyere so fa na bafom enti ye bisa doctor no ho asem say nani na etisa na o say doctor ne say ono na dwuma a oye wo adwene mu omutwa scan omu aya kasagu mame pacho omutwa scan na ye hu problem na ewu mu ono na dwuma a oye ye adwene mu o say nsuo bi wo ho no mu a ba bia say fa no nye ho ne fa ye a mix it inti ni ho dwuma no wo ye inti say ye no na effect na nini dia nyame adom wa ye ne de ebegyan but say enye no a wontimi nka nche 100% say oye we ni bibia firi ho nti say enye no dia na say na nini e treatment ye den e ma no I say ni tin na man effect na nini de o ma why operation na wie no na nini no so ebegyan na oba afie yi o hwe na ho keka ene first no a na ebia wo munya enye ye no asai na tie betumi aka say oh se de na ho keka ye pa se de won complain bebre nti no operation no bibia akoyi o complain yaw ana say na tie pacho ye free say ye bad no fan say na be 87.9 complain kaka say ni ti eye ni ya apart from that the complain ni bibia de dane kwam pepe yes brebe na mon samra review ana se de o ma wie 3 months on the 10th of January and ye be ko review scan e try doctor na ka say me keep ni yi pa say the be no no mo de eye follow up akosi say mbu say bibia complete bibia ye complete 3 months time ye be san ko na ye ku try scan no san hwe say bibia ye okay yo nti me pa cha fato e say de wo hwe de me hwe ye bra nana ya fa picture no to ma me de ye hwe no na ye bra o mo de ne ko theater no operation room ho no ho ye no ma hye na tade we say no afi na no mo de ne kwa na no ma wi first one afi na ne de ne ko afi na ne de ne ko de di nkan no ena de na oda empaso no a emfidie sisi ne so no eno so enie nti ba bia wo bia no na onso betumi aba no aba behwebe no ahunu adwuma so a Akoma FM akoma mu nsam yedi ede eboa ankorankran ene obi a wode na asem beba bedan ye ne yesu sese enipa we de e wo se ye kone moa entisa de ebesie enye ebre bia behunu se ye bibi sei no na onso kakra wo bia no odi aboa na yetumi anche enipa enkwa Priscilla Prissy na pomote sen wo ho ye pa Priscilla why ye fe pa wo secret ne sen obu okra ka chen se no why ye fe kra wanka me kan wo se me da se so what you say why you fresh ti se chen you kra aba Prissy school mo te sen ye wo hunu eno akọ school ya kasama me okoy uko school pa ohunu madam na madam kire o kire mo de eno de na madam kire Akoma FM 87.9 Kumasi madam kire mo 1 2 3 ohunu enti be kasa kai 1 2 3 kwesi 100 ya betumi akan ubetumi Prissy bo menyum kakra na mensa ma menyum kakra na mensa ya metufu Ajeyi Avata kesunu Yehova Oba tampa Okaya vangu Na Nene denyina na yebisa Prissy say o papa say nyumba na abeto so nyamitumfo before e betra say no papa say bia wo nyamitumfo say eno na ye me de eno na ye oda ho Prissy ensem e wo mu nsusu ye very encouraging papa was it that eno na ye me de eno na ye wo dampa wo nyamitumfo no wakora wo so e wo kwode taba na se de wakọ sign de waba hwe mfidi esisi ne so
Emni obi a na ebe wura tiatia tawuru ho. Ni ekodwa na ugina ho bi. Omo ye na wanwura ho. Entina yam hyehyɛ opa. Omo de no kwahye ho no. Mama nya asem kito. Eteki don't hwere bese ansana. 3 hours. Non-stop 3 hours. 87.9. And almost so or that was 6 hours. And sana so betimi kra astana bed ni so wetima atena so. Yeah. Almost doctor and say intini na ofa a uniform or the corner dream intini kese moja form. Into we are on the nana said that for 6 hours. Nti ebasa na ye bre ono so bre ye tene ho sa because we je ni mu a obeki kan ho ama ade na tuitu be breedi ebasa ni sam minia na odi machi no ni bra na ono so abetena ne ho ba ni mu sa Mo run shift. run shift Ene na wo yam ahyehyɛ de na bibia adwojo wa ye bema je say wa dwojo kra Bema time. wa dwojo kra na say maame wa ba what ne banka me Prince Mame say you know friend me and o ka tell me say wa ba na o maame say won friend me nti ye call second section na ma ka kire but mama me dey ho ne dey me ka bi an change ma na man ye say what that draw so me pa cho dey on that draw so mo man na draw bi oba no nom yeah okay nti na ye ba ya e ya seda mo a en e dey be ma omanfo say omadoma boa ye ama presla ne surgery no ni mienu nyina yetumi aye ama bibia aye kama prese Ma. e dey na wo ka kire yetiefo wo mo a omom boa ye a yetumi ekoye ye no e dey na wo be ka kire wo mo Na me damasi. wo da o ma se hwan nyame nya dan Embua omo. nyame nhyira wo mo ho Isla omina. amen na wonye o makoma so ade mfama wo mo ho no di o ma hwere bia nyame nya dan on hye won mo anemu nyame nhyira wo papa papa be ma oboku enimeti foni komo yi dia na aka kire wonom wi dey di kan di asedama otumfo nyankopon a onam ne dom so aboa yen bi dum pempen so etisi na yenhu boni biara nyame nam ne dom so woni na dini yi saati bi enye nipa nyina ne kom esa ba nkwam na nyame bambo nti amma samre se enije ne serious ya from ma ne ka se aseda enka otumfo nyankopon de onam ne dom so aye edda nyame ase pa sentin se nyame adom yen na asida biu koma ye mama Akos ni na dwuma ifo adofo no na mama so na awie ye di adanse ne ye da nyame asi enam emuaso ko ye ba ha se de omusi ye no ya na agye mensem ne dwuma ifo wo ha nyina se de omusi ye no ebura adwene ntiase so na omonam omodun so aboa ya bedun pempen so a ene ye wo ha ye da awurade ase na ye hyira wo na afi nso so me da atifo ne ahwefo nyina ase enam adofo no mo aso ebi asamre nka abofra condition kenti sei na ka jinsemu den so adofo mo a ene won pai boso sika fam ene huhum fam pai boso amenne yetima koye seju ti sei ya obia titika na ne yema hye no kwasem tin se sika ni mu du den so enam adofo no mo aso ama asamre yetima koye ni na de meka nyina ne sei awurade nyankopon a apagade woni nsem se akatua no onfiri wo soro na onhyira obi biara obi biara hwere ye na awurade mfiri wo soro na onhyira no na wonhyira na namu man nye mohu na baabi biara obegina na ya dansidi ahye onu nyankopon die no nyam damasi nyame hyira mu nyina nyame hyira mo so yensoma damasi se mo so ma kyerɛ ni so na mo hunu se enam enipa binum so na agye ye bayi nkwanti ye wi a ye ma wo mo mehunu se ye wie na ye na won mo ase ye bo nipa bebre na nso obi okra no a wokɔ no se be ye obeba beda tiefo ase no mpo na ayasem wo frɛ wo mo so mmeda ase a omo ma because omanya ne ye wo mo pɛ awie na nso ye se akwatafo san edu na Yesu sa won yade ba ko pɛ na esan ba ye enti obusa se na nkron na aka no we wo hene nine no wo wo mo wo hene o se de obae no kra na wonye jiw ni wo hunu de onyame aye na oba be das ya nti e masafo no nyina no wo mo yade no se san esan ba sa na tie nti nyame hyira mo
sɛ mo nso mahunu ne ɔmanfo ayɛ makae na mo bɛda ase nyame mfa mo nkɔ na wɔmmɔ Priscilla ho ban ɛmfa ma yɛ ne yɛbɛsan de na ba ha no na ɔyɛ wabɛyɛ nipa titiriw bi a yɛde no ɛba abɛkyerɛ sɛ akwadaa no a mobo a yɛma a yɛhwɛ no no ɛnɛ wɔno na abɛyɛ doctor ɛnɛ ɔno na abɛyɛ pilot ɛnɛ ɔno na aba abɛyɛ se na deɛ animuonyam hyɛ aba nyame mfa mo nkɔ yɛda mo ase amen amen nyame kyɛ sɛ yɛna mewura hɔ nti mobɛtumi asɔre ɛna no akora bi anka yɛbɛboa no ne yɛte sɛ yɛntumi ntam nti wafiri mu yɛyɛ meya ayɛ meya ba nka yɛbɛtumi deɛ nyame pɛ ɛna ɔyɛ deɛ nyame pɛ ɛna ɔyɛ yɛnka bi a ɛnyɛ na ɛyi hwɛ adansedie kura nkurɔfoɔ nyaayɛ na sɛ mede voice bi ma Ishmael maame no ɔnwo wɔyɛ ebie abrɛkyerɛ ɔnwo wɔyɛ ebie wasend me audio wanyinsɛn awo wanyinsɛn awo na ɔyɛ audio de ma me sɛ mako adɔyɛ a mo yɛ no deɛ sei ɛna ato me ano ɛden paa nti wo wi ana yaka bibi kitwa bi nti na yɛsɛ sɛ akoma kyɛde a yɛbɛyɛ yi ɛyɛ deɛ oni bie enyanka ne nwisia ne ho nneɛma nso fa ho gyim na wodi wo sika ne ba ɛmfa ma saa kwabɔmpa yɛ gu so ka kyerɛ Awurade sɛ bibia wantumi afi wei wɔn sanka no afi a yɛbɛsi mu 2024 na mema wo sa ɛnte saa kora no nyame deɛ abebi ɔyɛ ne nsa kyerɛ ne o ɔkyerɛ kɔ bɛtumi afi kwa bebre sometimes bia de wani da so no enya no wɔyɛ o de wani na ɛno wɔyɛ ɛno nti fashion uti sɛ de woyɛ de wani da so no on sabeka no de ahyɛ no wani amen me de ma ko ma hwɛ bible mu from fitianse bɛpem awieye afɔdebɔ nko ana nyame di hyira ɔma nko a ɛno nko ana nyame di hyira ɛnyɛ abrabɔ papa ɛnyɛ suban papa ɛnyɛ sɛ wo bɛyɛ ɔsi give it shall be given back to you nti deɛ wɔ mu nyinaa fama translator you have to be here so what you say nti ɔma nko a ɛna sɛ yɛyɛ bibi sei na wo de wo kakra ba wo bo sɛ nyame ahye wa na mu na obi beewu na nyame de agye wo wo so wo de ama wo na ɛsɛ sɛ wonya nkwanhyia bi wo de ba ya na nyame ayi afiri hɔ ɛsɛ sɛ wo ba bibi tu gas ɛhye ne siso ma ne yɛ tum nanso adɔyɛ a wɔyɛ nti nyame kora no fi anhye ne bia kora anhye ne ma anhye asa agorɔ ɛdiɛ unya enti si yɛ wote sɛ yɛyɛ akyɛdeɛ bi sei anaa yɛhwɛ wɔ bi yare yɛfa ho gyim wodeɛ fa deɛ wowɔ bia na ka wo kakra bi nso a woyɛ wabɔ so mpa yɛ wagyina maa kɔ ɔyɛ sei ma memfa me deɛ nkɔ medeɛ me ne nyame kɔtentam baabi a maa kɔ ɔyɛ ne deɛ no me so mekɔyɛ bi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ bi na me ne nyame atentam wɔ hɔ ayɛ dɛ ahwɛ na wo so deɛ nyame bɛyɛ wɔnyɛ bosiram ka ne yɛka kyerɛ wo adansedeɛ ne dɔɔso obi ba so ani maa kɔ wo kae operation a Priscilla deɛ ya ɔno so yɛyɛ ne ba deɛ ɛna ɔsɛ ne ne me so memra mɛyɛ bi na mehwɛ deɛ nyame bɛyɛ ɛno a no ba operation ama so adanse ne dɔɔso ama so yɛda mo ase deɛ mo yɛ fɛ nyame nhyira mo moaboa yɛn ama nnɛ yɛagye nkwa wo so de wo nsa timi si wo bo Priscilla te aseɛ meka ho bi nti yɛyɛ fɛ dodo nyame nhyira mo yɛyɛ operation no yɛyɛ wie 260,000 yɛyɛ operation wo de yɛne anade asɛm no kwasɛm yɛyɛ tie fo hwamɔ David deɛ wo bɛkyerɛ yɛ sɛ yɛmɛyɛ no yɛbɛyɛ no dodo yɛbɛyɛ no dodo mese jese 5 cities ba no mayi ato 20 cities ba mayi ato 10 cities ba mayi ato yɛboa ma no sa ne adane 50 ni nyinaa ɛno na yɛ adwuma no ɛde nkakra saa nyame great team great team ya nyame nhyira bia yɛde ensa bi so no team twi yɛde ekuo no yɛda nyame ase sɛ
akoma chede and akoma chede na yadru so emfa wo de emfa ba bia wo mo no ye hia wanwan no ye hia toma no ye hia duku no ye hia wo biscuit no ye hia wo drinks no ye hia ensuo no ye hia empaboa no ye hia sika no ye hia sese emre na adru no yese bra be kan ye ho na nyame nhira wo ye fa se de nse obia no na obia ni nje eno na me kan se me mako obi wo ho a afie duru no de wodi tonsuo ebi ni ho eni bi na wo hwe na ye ka bom na wo de beba no na nipa no eni agye no kra na wo sa no na nyame so ya wo de ayedai ama wo enti emre duru na ye be de se de be hye obia no wo so ka ho bra be ye bi wo nhire niye na nyame mie kwan bi ma wo ade bi wo ho esizi a eye nhire mre o esese wo beye bi wo nsem na nyame onhyira enti man bi wo o se me edru afise ya obi nim se makoji sikaduro me sikaduro ne so ne se me de bramo na ma be ya adoye no because me nim ya me ya me ho enti me ba be ya adoye ne sa na wo behu efiri ho no na minya na wo so wote wo se makoji sikaduro me nyi sikaduro de ye enu bi na me ba be ye enti wo hwa wo mo na last year mo ba ye na etwaguo no last year hwe wo we ni pe wo ha ye nua ba ye nua ba ma papa nom ka bia mo obi a se mo hunu dom no ma komini ma bedwafo nko ye ntumi o ye ntumi fidi wo mo ye ntumi ba kata ye ba ye den fa wo de be ka ye de ho ye ntumi emfa ntoto nema emfa ma wo nom hwedom wei enye ni nyina akora ni o ebi gu akire o ebi wei ye wo mo abonte ho no we mu ya mo ba be office ho nyina chese ba bia ya ma ebi tete ba bia ya ma enam wo so ene betumi jise wo be kan ye ho ahye wo no ano enu ti keka ho na ebeboa ye amo anwa empaboa entade ni da ho ye hye ye drinks no ye beje wotale ano ye beje wo de wo semeto pan no de abra mo chema wonom ye beje cake ye be de wo be ya ma ye bia pastries ahodo chips ahodo ni nyina momra meka ye ho wo kra so da se wo fra ye ne a ye de ka beba ne amesesa eniema no enti bibi ne a Makos me numbers enegu akasafidie no so no TV no eguso wo betumi afa na mom no bibia ni a 0245 0245 3014 0245 3014 0599 926 yo wo bia fabra sika wo betumi ede aba ye beje na fe ye de aboa amasede aba omanim wodu sika ba de wodi ba bia no bompa ye feguso gidi ye senyame ebe nam so aye bibi papa e wa brabomu ede amao pa nti sabre de na ye beko ye nua ba ma bi akodi nkomo nani abrese krodom nani abrese kotomoja ye ntie asemu a wode eba ye be na mame mu ahawie ya ye na pom woko ma na so e nya me adom me ho ye papa wodin e frema achu Newton free hina by Afram Plains mate be me na yetie o nda say pacho 2016 hono mu kono na ya me ko galamsey e wo takwa nti hona me ko hia by we na me ne hihye ho e frene Patricia Kumsin na otompa boa nti wo mu na January mu hono na obesra me wasaman kese na me ti asaman kese na obae nti obetra me nchen sa be 3 weeks na okra me so okone ma me nchen e wo aguna nkwanta nti okoye no na ofra me so se na ne ho esi ye no asa onyem bisa na am say okay so onyem ombra na onsambra na yen check nhwe nti obae na ye check bibia na onyem ampa so onyem nti bisa na say no pese me ne ma me di nkomo oso woni ma me di ni si abotra nsa na wa fa be ma bi pen na ne ma me aya ma woni be ma ne ntemu atete nti mi si abotre nti sa nyi se ne nyi kakra nsa na me ne ma me di nkomo na am see you so waka sa dia no problem nti
obetra me nchen saa be 2 weeks ana osakra me so okọ back to Akango ho na owo enti na Valentine Day ya so na nkrofo efrefre ne so person moto ne manti so okọ back to Akango honum enti on the 13th February 2017 ana okra me so okọ haba enti okọ no ne niam agu dem ho asesa ni nyina ma ne ka ne bag baako ne niam kakra bi ewo mu na okọ enti okọ me frɛ me se me frɛ me san kan yiye biom me frɛ bia wa busy woton ade oso wa busy sa yo 1 week atwam na da be na obeba oso enche bi obeba enti mi si abotrade na me prɛ me ho sa yo afi de me frɛ ne ho mfa no enti wo fefefe dodo enti ontumi ba ese enti mi si abotre na oso opeska na ma send ya ma no wo oso like opeso chese bibia ope bia me yema no bibia chese mi hu ni amenka oso obetwa ska na ma send ska obekọ hospital ma send ska obeto we bibia chese ope mi send ska ma no afede oso we se de ni night tata ni na nyina ye kese enti no enya de obetimi aba mi nchen wasaman kese bi mo na mi so no problem tena ho wo de mehwe wo so akọ se oba wo na ma ba ha behwe bibia wo enti yegusu kakran krasa mi send ska sa bibia ope bia mi mane ne sa afede aka be 1 month no awo no me fra me sanka ne bio o mo no nko no aka sa fra me o fra me bi san se no wo hia o so o wasanku o woni nana nchen ti ho network ni ho kura ti se ono aji okogina network no o fra me ti sa de me fra na me sanka no na me se o anya hwe ti ska opa bia me sene ma no eti mo maintain nka biom ti da ko me fra ye pe na o fa e me san so wo so hospital ho no na wawo o den o so wawo e ma mienu ntafo na so eda nyame ase na me say no hospital bills no sen akosi sen na me ntua oso me si abotre no mo ma ne bill bi aye yo na me so mo nyama ne pe on frɛ me no bo amane na me ma ni sika no see you one frɛ me sada na ma de asa the following day ade achi one frɛ me biom na me am frɛ na me say na part na won yo so ma ba fie na me say wa ba fie na bills no ye den tua aye oso hadi wa be wo hospital ho pentin o munim ntin o mo anhye da angine 100 cedis penti wa tua na me say ade no wan kan kire me mpo na mama ntua anti aseni buafu bisa me ne kasa aseni buafu anti ade chinye na me ko sene ne 300 cedis na me sene ma part no afede me so sa de me ne wo ma me nkasa bibia duru de say ye ba na ebe hu bibia wo o si mi si abotre it say ka ne ma me be bomb no me ntimi ntua akura me say na ede ka akura na o ma be bomb ya me ntimi ntua ye mbra be hu be bia wo na wo se ye nsi abotre ntimi nua ba efre free nkran na so ye nkonko hia part na be obia na nko hu be bia o ne nto ne ma nkoma no ye frɛ pata o se ye nsi abotre na ni papa wu ntino ne ma me akofa be ma bi nti be ma ne pen asem kura nti o mu nyina da single room ntino ye ba anya de be nya ba bi ada kura say yembe dawo de be hwe nkola na nim ni akonya ma sugar boy ti sa papa no mpɛ na asɛm ti o munyina da single room ti e ba hɔ a nya de be nya ba bi kura da odem hɔ no na si yembe da wo de be hwe nkola na nim keke na niam a ya to se de bro na di ni nyina bro na ekɔ ayensi abotre enti no ɔno pɛ sɛ rent down na yen aba enti yen ade na me prem hu sa e kan ko na da hɔ twem na me so e ka ba enti no e kan ti me mehwe me manim ana enti first week abesin second week e ba be ru third week when I catch say part ni awe die afono me bibi bia wo bia ma me behu be bia wo na ne hawo na me hu ade kro nti se ne wanka ade kro wudi sie me kire me ne pa me kire se me ya igbe no de twen na wo behu me ka sa pe na me cutting line no ona sa fra me biom ona se an obeka no kra kire me nti ebra one me wo ho no one be ma foforo sa wo ho nti no ana me san se atu ni be ma ti se wudi nyinsa na koma be ma na wa ye din ana wonim se anya wonim na anyim ana wa mama boka wo hu sa be si sa mere wi ana wo kire me se enye wonim na anyim na wo ne be ma foforo na anyim sa na obeka kire me na wo de twen na wo be hu na me cutting line no lucky so oba ye nche no oba me nche ho no no na sister bi wo me dan na che friend ma Frida no wa saman kese ho a no hairdresser wo me dan na chi no onim ni pa oni na tena fie pen enti ho no friend ma Frida no se mi pese mi kumo ni nkola no enti won friend no pa me che wo na ni ame ye de eni hu dodo na ma Frida na friend me say achu na den na wo ye na me se ma aden o si part say wo pese wo kumo ni nkola na me se me on bisa ne wa ye o de nyisa akoma obi enti onka afede ma Frida na charge o si part so wan fa nkola na mbra achu a obi moja wo de koma obi wo hu ne ebe ye wo da chi wo hu ne ebe tu bo bodam no wo hu say yes ho na o ye di online so won ka se bi no cutting line no
enti ho na me frɛ me maame na me bɔ na mane so ma ne asi ni wo na David say oh na party so sa na ye bɔ bra wiase ye tena wiase ye sa na me papa enso e frɛ me na me di party na ma na mo frɛ party abasa party won kasa bi mu o di phone na ma ne maame na ne maame say yesu ye free hin ya bɛbɔ mu yi ye free hifa na free na yesu ya bɛbɔ mu sa no maame ka kyerɛ na oni na mo charge kura se party onyim di na me ni ba bi me free hin na ma be hia na me kan say me ne nyim ana so onyim o me nche na o di adwane akɔhye hɔ no tini na nanom omu nim say ɔno na nyim o di nyise wan ko fi hɔ da on pese me kofi o sine ne maame subanye oni o musubanye ti o mebɔ me ka kura na sa na omu ye a omu ma na ware ba ko ni guye eti e ba sa no na me papa ne omu be kasa ya na ne maame be te ase sa de a ye mbra ne be hu be bi on entra se na asem we de enu hu dodo eti ade chin me papa ya hu bo afri afran place ba na mi wa saman kese eti me papa ba na o twa panto na so gita 1005 na wa fa moto afri village abedu achi amam from eti o twa panto wo panto no so na wo se sky kita no be 1004 plus ni sika na yira na o frɛ me se achu ne asi ni o eti e ne den na me so da me so miniska o sika me be 500 cedi spent e ne den na o so yen frɛ ma me ne kan kyerɛ ne se yen tumi ba da senti da se e beba eti ho na e frɛ part ne line no ye frɛ user busy papa so frɛ user busy ye de lines ni nyina atra yenko obi a munnim ne fie na mo kwa kwahwe no senyo papa sika kra na yira na mo ko otia ka mo kwa koduru ho no mo frɛ kra mo nya no ye nya no ana omudi ye number 2 blacklist ye frɛ yenko enti e ba sa na papa se na ye de ye ntumi nko bi enti ye nja ne pema no na ye nim ne ye beye enti yan fi omu bi mi frɛ ne bi omu so omu frɛ bi ni ma mi so an frɛ bi sa se na omu so omu ba kra no ade na omu medu sa mere wi kra da eti ho na papa be wuye yare bon papa no wuye na mi wo ho ti mi ho din na mi dwendwu ti mi sora no kure mi to petition aga sa mi bon pa papa saman se ni atu mi ni enti so ogidi ana woni mpase nkola we media o ma mi nti bibi ansa na yi a we akọ ni endi wo to petition ko jira papa na so da mi nko mi jira ho mi sora ho ma che bi o mi nkase obi an ho na ma hwie nsa na gu abon pa afrem papa saman se nkola na media pa o ma mi hu san kyerɛ ni bi na ma hwie nsa na gu ho eti mi yesa no mi ho da kro be 3 years time mi ho ana ma Frida e frɛ me hairdresser ni no se pata frɛ no e bisa na sese me wo hefa na ntimi gusuti asaman kese ho ana na hefa na me wo ana ma Frida na kyerɛ se asaman de mi wo ho nso no bebi amete wa asaman de onim ho ana party ne so hwɛ me de den ntino o di nkola ne beba nti ma Frida ne frɛ me no se mi bɔ mɔdi an frɛ party na pata asa anya dwen sakra so di nkola ne ba nti mi frɛ party no ana be frɛ party no me frɛ no ana fire o se hwan ne na me se emi achu ana se saman enti wo ho na aya mfrɛ me se ami ho pa na me mfrɛ wo no ai eden pa na me di aye no eden pa na me di aye o no pa na me se den na ye no o se hwe wakonya accident oni nkola na konya accident e kadan ko mu ye wunti sisi a oni me kasa kora no o ayi impaibo bia o baby sorry fee a oji ayare hwe enti onum koko 50 pesos kora onti me num ana mi so me nya ne bibia ye enti me de mi sora me bom pai man papa se ni atu mi nti ase mi hu se me no uti na wa fa nyinsen na ma hwe wa wo ka kire mi se ene se nyinsen no unim ni a eye ne de enti mi hu nti no me bom pai man papa nti ni atu no de e papa saman na eye enti wonya dwe sakra no fa nkola ne bra na o si you wate ni hunya to ne pa odi nkola ne beba mi si you me fra ochina me fra ene ochina sa ma mi ni nkola ne nka sakra o mu ko school o mu free school ba but wo de send one picture mami mi ni band mami to bi ma wo de si abotre ya me ya ma nyumri wa dada mi ma brempo wa bre ma bre mama ma bre enti e ba sa no be match mo honum mitimi dwen ho enti mi ba me kura de wo si mi tu ma dwen free pad na party ni wo ye yi de hu bi da na oba wo ye se de eni humpo enti match mo honum mi ko voter regi mi gusu dwan de ti mi se ma dwen se mi de ni ko ba bi pa so owu mpo anu owu na bibi atu no hu say yes baby hene ma ka mi de ni be ko mi de ni ko do so voter regi sa wo ye de ni mi ya igbeni aka sam sa ye frem achu bi ye frem achu mi aka sam ye ntafo won sura de won atachu mama won sura de woni na wanka je so ya igbeni ana onim dira o ka se oti igbeni bi oti igbeni na se oti igbeni onu so igbeni o ye fa o si ni papa e igbe na ni mama ye fa nti ni papa wu wonte wonka na obedi hu agro this agro wonte wonka wonte ye
enti manya ni bibia na bibi so ma say we kura mi kokum ne kura ne ye bibi si kura emfa so oni so na mi sa ayi akramado me ma mi krom ho no mi sa anuane bi wo fam ti mi sa na mi kasa gusu se nkola ye mi mapa na mi pese mi ti wo munka na mi to anuane gu wie mu na epeti fam na ekoye na mi frɛ part no fae na mi chia no na oje so no se an on why na adwin se kura se me frɛ nya de on kura be fa me kɔ kura biom da nti onim ni aba na adwuma na fa me kɔ na me se onyankopɔn na eye no se an bi san se na nkola no won amo ne ma me nkyɛn e won mfante na ɔmo ho ye de ɔmo se ɔmo ho ye me se okay pese me ni ɔmo kasa o ɔno de komudi no me sani ska ɔbɛma mate ɔmo kana me se yo ɔpa he ɔso de ni amesani ni bia nti ɔno de komu na de no na me se komudi o sen na ɔso be ma ɔno ɔbɛ boss story bi kyerɛ me so ɔbɛfa be ma bi be ma na anyem no obi kunu abɛnyem no nti nyinsa na abɔ ne so nti ɔnwo ye ɔse be ma na firi kuma ase nti nyinsa na abɔ ne so nti no peduane a obedi nti me sani iska no ɔno ɔbɛnya adagye ne me twitwi nkɔmɔ nti ɔno ɔbɛka kyerɛ me se mra ɔni ɔba me nkyɛn na ɔkɔ nyina na ɔsa ne be ma foforo hyehyɛ hɔ ɔba wo nkyɛn kɔ ne nyina na ɔni be ma foforo sa hyehyɛ hɔ bi ɔnya kokoduro kasa sa sam ni kyerɛ me se ɔba me nkyɛn na ɔkɔ ɔni ɔbɛma foforo sa hyehyɛ nti onim ne anyinsa ne die nti ni ɔyɛ no na me se sa ɛnyɛ sa boy ne kɔ se adani boy bi na Mike na ɔne ne wo first born no nti ɔne adani boy no nti ɔse adani boy no kura ɔyɛ nkyina wayiram na Mike no kura no ɔno so na wɔkɔ Liberia wajan nkola na ma no hwɛ nkola no fitim no we ɔmɛhwɛ nkola no besi ne ɔmɛhwɛ ntafo no kura yɛ ntafo na wo hwe ho da wɔ sɛ wo ma no wɔse Mike ne nso ɛmɛhwɛ nkola ne yɛ ɛna bɛma baako bi nso ka ho adani boy no ɔse adani boy no kura ɔyɛ nkyina wayiram ɛkyɛ sɛ mo yɛ miɛnsa sa yɛ miɛnsa no enti woni wo oji wa ha sa ji wa ha oji wa ha sa ji wa ha ba nyi se no di frimi mi nkyɛn na odi dwane kɔ hye hɔ na ɔkɔbɔ yi no akɔji osako no akɔji wuji di tanyi se no odi free wo nkyɛn me oji de pa me ya igbeni me oji de ma kɔ ebisa oba ebisa afɔ no kura no me bisa mo so mo hwehwɛ mu ye so mo ye me moja me mpɛ ɔhaw bia mo hwehwɛ mu saa sɛ me moja nkasa na girl ne yesa no nti wona na nyem ye but so wakwa no ne adani na akɔda so no asakɔ Mike no so akɔda bu so omu gugu so saa pepepe na ɔyɛ gugu so obi wunya no gugu so first time obai na so onyem second time obai na ofefefefe saa me gugu so kakra mo me gugu so osi se ɔkɔ akosi odi sign wɔ hɔ odi second time na obai odi 2 weeks me fa say odi 2 weeks ansa na ɔkɔ nti we ho dia wo gugu wa dia so a ɛna ɔkɔ yɛ na obi to aso ma wo obi kɔ to aso enti say me friend na adwi nyina say waje atum say nkola na me die na ma me ne wo ma me nka sanso da bi ɔhaw kakra wo fie enti ne gi wo so vo asam ne wie me ne mu asam kura wo fie poten wo so wie because on pese me ne ma me kura be kasa kura ma ne ma me aba hu secret bia da me friend ebre bia no adada me a ti say no ayi na adwen nyina kyerɛ sɛ ɔbɛsɛ ɔde nkola ne babat ne maame ɔhaw bi wo fie hɔ ɛwɔ ɔne ne maame ntam ti giso ɔmudi saa asɛm ne wie ansa na ɔbɛtumi anya kwan de nkola na ba nti ɔkyerɛ me sɛ ɔno ti sɛ me friend na me se ɔmfa mabusuafo pɛ sɛ ɔmo hu nkola no ankasa ɔsɛ mi gya santi ɔmo gi ɔmo kɔ gomu afa hye bi ansa na ɔkɔ boaboa abusuafo ano na ne ɔhɔ ɔmo aka ansa na me sɛ ɔde nkola ne bɛba so ɔbɛn ne den hu no ɔka kyerɛ me saa na me su saa me de bɛba Akoma FM anase ɔyere pa FM ɛhɔ no baabi bi obi a ɔma kyerɛ no ti sɛ ma ba Akoma FM na ɔma bɛ kyerɛ no baabi bi obi a sɛ ɔse yɛ ni baabi ɔno wɔ na yɛbɛtumi abɛ kyerɛ no wɔ hɔ na baabi bi obi a no ɔnto ayampia obumu ne pankɔ afɛ wakyɛ difo me ha onyina me de aba saa pɛpɛpɛ ti me ha onyina me de aba no sɛ mo hwehwɛ na kyerɛ akwan na ɔmbra ha na yehu mu no kresɛ nkola no omo ye media na omo nya media so omo nya media e ka ma bɔ no hu nyina no watu aka na ma me na asɛm bia de na asɛm kɔ ti so ɔno kyerɛ me sɛ nya de mehu na kyerɛ kwan ti no kɔ watu kwan oni Ghana ha ba bia so no isu Ghana number nti ɔ so wa kango sa na ɔ kyerɛ mo to pabo akango no so wɔ simpa takwachi ho baabi simpa simpa ehemu ho baabi ɛhɔ no wɔhyɛ wɔne nkoda no nkola no so ɔmo ne ma me nkyɛ wɔ fanti ɛno no akango no wo sɛ wɔgye na ha mu dɛ wɔne mɛmɛ de da by heart
Wajina hemu da ni di ankasa de say Patricia Kumsen. Okay. Eti yenhwe wo se na wo kwaye galamse na ohia no no to de Mpaboa ne boxes. Wo no de na chie wo ne ho a emma wo ho nyina wo se mampa obi apart kwa na mpe no. Na ho keka ani se na nani hu na nani edin hu na wutimi ne bo bra ko anim na wanye bibia se dia wutimi se ebeko yie pa because oton ade nani odin pa hu se nani edin pa oton ha wo eni ade ton ade sa pepepe tisanka nani da fomu a ka wobetumi ne na bo bra pa ma na yie pa na wo hia no ono ho no wo na wo kwoto no ena ne ma ya yi nso de omo nna ho kwa so hunu obia wo ne bibi ota ne ho wo bisa ne se part ye me do wo be ma wo akwa mu ana obisa ibisa ne pa no so ono ni Michael o se wanya boy bi no ni Michael ne wo ono ma wo baako na Michael na sa ko fa oba foforo enti ono part ni di akire ama oba no potu na duro enti oba me nchen kura no na kuro da ne nan mi soro no pa me hitin so e di miamia kuro no ma no anopa enwumre enti o se Michael no ne mpra na ye ne saa atu na duro so oni Michael na jai kura for o se 1 year oni Michael na jai for 1 year kura ni be ma bia wona kwa mutino o se ne mame no matu no fu so nsi abo 30 na won pese me ne mame no be ka sansa nti se nyinsen ba se ne abai de wo mame mutimi ka se mi ko yi ana me ne be ma ne jai ti sa na ko bai na no de anu da wo de to ade no me ye to no sa pepe se mo ma ya mo se ma no de wo se ma bia no de chemo ohunu sa pepe aha enti wushia no sa no wona ne keka ye fa ye no ena otu betra wo so oba bi awukọ ye no ana se enti mi free galamse obeda no wakọ akotira be o da bi mi free galamse no enti no me ba fie na me invite ne so mbra enti December mo na me ni di nkomo sa 2016 December ye ba January 2017 enti January 5th ho na oba me nchen eno ba won nchen to obetra me nchen obe stay for me nchen sa be 3 weeks sa bra no wanyem da bi no to obetra me nchen sa 3 weeks no okọ no to okọ ne ma so okọ ne ma me ho aba no to okọ ye no ka kire me se na ne hunam se ye na so onyem bi no kure so oba na me ne dade ma bo me ho ban bia enti me jitu se onyem enti okọ no ross sa pepepe run na ya na ye kama una washa condom da tadua mu bo ha o se tadua mu bo ha wa she bi da dabi rosa condom dabi esa unya tinka ne se na wo she condom unya tinka ne se na opero no nti wo wiase aba ye condom she bi da ma she bi da ba ya mani nji hu anko square ti se de na wo she bi no sa pepepe ene wa beni wo mu mama yes yo enti wo free won chen call ye ni kuro mu no hene fa ni de say ofri me nche no so okọ aguna nkwanta e woni ma me nchen wo ho tini na wotwe miensa na ofra okache wo se onyem dabi sa mi fan so obetra me nchen na wotwe miensa okọ ye no na okache wo so onyem anti okọ ye na okache me so se na ne hu ye na so onyem bi sa na me so onsa mbra na chi ne ye hwehwe ne anti osaba ye anti oba ye no osaba tra ho sa 2 weeks ana osu anti 2 weeks ne ba be so na 14th February ba anti 13th no okra me so okọ na enkrofo reference on person moto ade sense oton ade ntini nti okofa ne ma onkran na ode akọ na see you okay nti oba ye na nyinsen na nyasen oba ye no kra me check is nyinsen na say but oba ye no san ye kire se onyim na ne so ate na ofefefefe odidi bia no afi ti bi o drink na obenum kra ada bi okro onum kra sa afi bio na che se enu be dia dance se wo hia no se ne perfect na oba ho no de na onfefe na ne honam nya ba onyare yare nti untumi nka se wo de nyinsen no ebai taba bia wo kwose ne pene no wonyem ente sa okay wa na wususu se na se ye hwe ebra o ka che wo se wonyem ya wo san ba wo ho na okoye no wo ye no esisu 9 months no na so okay January sa be see August ending ho pepe no wo ye enti me ade ni see sa no me call hospital okay me call hospital possible me call hospital na me call born nurse ni bia mane wa asaman kese me bia court ho no mu asaman kese court ho no mu gi awo e ho no enti me call nurse na me call born amane se me ni oba bi tena se ni be sisi na wo we se ba o sinyin se na nya mediant mpese mi hu no so say date se ni free January sa be see August ending dia and the nyin se na ya wo dia o fan free baby anti no medie na nurse ni kasa okay na ye wo ema
ye book bi a ye kwa ye failure na wan na onyem ye ukuno na ja watwro Mr. Osetutu Mr. Kwakubonsu na chese watwro ni nyina e wo ho kaba wo ma de wu bi sa no wo mo de paper ne chiro ma bi a fada no na wo wudi na hye ho wo hu buku oba ho mi fan say oba me nchen no osa akoye no ansa na also okwakoye sa ne ma no nti na sa book ne mi hu anka sabas third time de anka me hu because ho no akotena na me mani ni scan odi ko hospital ni sa ne ma mi hu se wo de wo na hye ho say akra ne papa na se be ma foforo no okay enti woni ne twe mpra kopem se wonyem ye okweso okowo wo ma me ho omukuro mu ho na untumi nkọ wo mukuro mu ho enko hu na busuafo na onim busuani bia da ni ma busuani bia woni pese woni abusuani kasa osisi abotre na ka osini ma mi suban nye enti ni ma mi na ye ma oni ne boyfriend Michael ni giant no opese mi da ho ansa enti se nyinse ni nyina bibia ni ansa na se ni ma mi ntimi kasa o munyi nyinse enti no mi si abotre na mi si you so akasa adia emema yesi ma wakokodro na emema nso munsu wakokodro because dit ye kase ma oba be ma srepe onimo no na obra me fie na okoni fie se wo koku no so okoedai se na emema nso munsu wakokodro fa bi because oba ya wo kwa akofa no wunim so wo yade bi won ho anadwo na eba awia na eba wunim ne busua ni nti se ukofa de be hye hoi enatwu ata wo wu ya bibito na kabende ma sa adwi na ba me trim na me so wa bayi minimu fie se unsu na galamse na bebia be hia no yo so ho no enye ho na unsu firi me so nye ho na me firi nyina be hia mu ati se wo ba me nche se me ni wo ma me kasa ana se me ko hu bebia wo no so me ho no dada me a de ne ma me dada me a ati second time no ba me nche na me bo ma me na me so sa de enko afran plane se wo me ma me ho ne ko hu ho no ati eba sa no o si mema de sia mo be sia no ma sa jan ye enti me eba sa me de me papa number ma no de me ma me de ma de me nua me twin sister de ma no ono onya sa numbers ni nyina enti sa numbers nyina o won nchen se na be na adwin ka se bi de me dada fo bia sa na me ye no but wo de no person no ne busu ri bia be hia na so be ka o si me o so mu nyanyanyan o si ni titiri ni ma me ni na o so mu nya kura enti no se nyinsa ni nya se de me ba ndi o mu ntimi ka se o mu ko yi na anya ba bi enti no sa pepe no ye na wo yira nsa wuhia o da bi me ni yire me ware ye wo nware da bi na wo ni yira nsa wuhia part da bi me ni enti wo ni part ja yue ya nsa wo ko fa ba pa chan enti na wo mampanin for ho ana da bi part main ni wo mampanin for first one wa wo bi aka ho biem me wo mema mienu wo mema mienu but part man nyini chen mema mienu no okay enti wo se wonyim nyina wa na ahwe no mi ana me hwe no to ne ho niema de man to niema de da no ofre mi so o piska koto niema no ayi na mi so won si abotre da foforo na nya hobo na we de ene ya ofre mi ami sani uska na koto nkola ne ho niema de ade si abotre etu nya ka ne buafu no aka telan ti si ofre no kura wonya ti unka wonya ka asem bi fa nkola na ne buafu no aka telan na afru so sa na otie part benya fie be sen or something me checking the card no they say about 30 years and 29 years. Oh okay just said na why young no you young pa nti ye say wo jitu mu san kura de ye wo dia ba mi ogidie pa san kwala na me dia o ma di mfie san ombe 6 years 6 years money and for e ma mienu na ma mienu na say e bi obeka say oh achu nkura ne your ma nti no beto omudin ana said de what nkura ne din say o maye nko ho mpese be ba ho ye tumi de fa phone so ma oh dabi jamo mpe kabo ti no anso de fa phone so ama dabi wo say 2 weeks ne so yanka wo say ye ko no na sa wo ha wo nyina ba ye wo say nyinse no nim ne de ti ntokwa ne ba nti mi bufu ye ana ho na ne ma me no mu ba mu a o mu si embra na akire o mu de number 2 blacklist ye friend ko no enti nkura ne de wani kuro twa risi wo moda me so nsane kuro nsane ti no ne ko ba mi nya nkola ne picture ne ma me de no no nkasa ne de ne say o de start na ma twe enti o de start bia na ma twe enti da kuro na o si nkola ne yare na o de 2 start ma comment bi pe na o delete me number enti ma o ye start kura me hu bio enti sa ho na me fa nya nkola ne picture no nkasa ne de na ne ma me de enti ne ma me de kura na o wish ne Mother's Day na me nya ne ma me de enso ka ho na wo hwe nkora no wo start wo no mo sa wo de o mu semi sa o mo hene ne de sa wo a susu se o mo o hwe a me say no o me o kwame nkruma shape kakra o hwe a tu hwe
wohwe nyi me se wo wade ato bo wade ayi me Kwame Nkrumah shape kyerɛ me se wo ma no ase enwi no ho ba bia komu kakra na ba bia ba kakra wo ma no ba bia komu enwi no ba bia komu na ba bia ba nim kakra wo steady a wo behu eno ne yefrɛ no Kwame Nkrumah shape no oh okay nti nkra no so obi so wohwe o mutrinwi a wotimi se me de ne bi pepepe o mutrinwi te sen wo mi de ya wa wo hu ni sen se na wo mi de ne saa pepepe na tie saa na tie nso wo ye na mi bisa no wo se me ye wo ye ne me nokura na ye hyeda ni nwi o ye tire hu saa ti part wo ye no na mi bisa se part na nkola no onwi de o so mo onwi kura che jata ni ko mu nwi no kura o se nkra no onwi nso wohwe photo na so obi onwi ahu se akola we de onwi ba wohwe photo na ahu se nkola kura mu nwi ti se mi di wo mu nwi se jata ko mu nwi na o mu onwi ti se jata ko mu nwi won se jata no ni ko mu onwi bebre no wa che se nkola no onwi kura chen sa so wohwe nkola itiri kura na enwi ni ho sa kwabo hwe steady na hwe omo yi ni ye behwe ye Kwame Nkrumah shape de ni bia mama no apie sa na ha no ye asemo party ye di wawu anti nansen mi di na ma ne ma me eda anti eda ne friend no bisa ne question ono oji tumu se nkola na me die anti eda gusu bisa ne question na ne buofu no akati line no o ma won nkura no kura nkasa da nkola no na me pese mi ne o mukasa anti e ba sa ne he oye osi mi gina line no so na on frɛ ne maame ana me see you anti mi gina line no so na ma yedin na o frɛ ne maame ana ne maame di phone ne man nkola no ona bisa apenyi se ne hu ya na osi ne hu ye wadidi osi wan wadi gari so kom di no obedi amu kakra nso saa eti ho amu yes ana osi o ma ayi grandma be den ebe no amu amamu ona obisa anti ho na obisa ne maame se na ma na omu so omedi amu na wonu ama oso ne maame so oni sika o so onu ani se 90 kojo ho gari ya na omudi ne maame cast ape no cut line no anti manti ne omu asaka bi o yi mi fira homa no so na wo se Frida hairdresser no Frida nim baby apart mote na kurufufuro so na omu ahia baby a Frida ne part ni hia na baby fufuro kura na omu atena ba wa free ho part na free ho ati baby a oti pa se akango ho na otompa bo agisto ho otompa bo ni nima akango ho no ho no wo part ya otompa bo part no na omu di nim no ho na part na omu different part nti se ye hwehwe part na wonye DNA enkura yi se de wosika so ne mema me ensamwa ena da ye nti wo hunu ni a wo fa nkura ne mo no adan na wonye DNA ye de nkura ne ba na hunu sa ye oma wan kwehwe nkrofo me se no me mpai bo ane so odi nkola ne beba so odi nkola ne ba na ye DNA na enya me ma me ni how e ka ma bo ne hu kwa no odi be ma me keke na asem di na asem ko e ka sen isa wo sha me se no e ka ne de doso e ka ne de doso wo di gunsani ani pa wo be ka se me sha ma boka be sei because your free party ani ehunu ni a ye ka kire no ka be sei no kure e ka de ma bobi ba me susu na me calculate fiti saa 6 years na be sin na because me save sa scan nyina o bank anka interest e be ba so no e be doso enti se e ba ne se ya ye DNA test nkola ne nya me die na e ka ma bo e won nkola ne ho ana so ono ne ho na me si megima de a no kure o mama me 200 million be 200 million because wabu mi kwase abu nyina aka ho kwase abu nyina aka na nti wo de kwase abu ka bibi aka ho 200 million me geno ansa na makoma atom yam sa pepe na me geno na okache wo se emema me yensa ene one mo da ye nti ohunu be makora ne ma ne ntafo no e kire na wo sa send ne sika dabi ho mi friend my giant kura mi friend biom be enfie say na bo so me say me fan say 50 be 2020 from 2017 to 2020 ho no frame ma Frida no san ohwehwe ma kire akwan nti ho na me sabe nya ne contact be ma yesa di nkomo biom nti ho me last time me nsani iska biom iska me sene so osi kom di no a osi ni kunu hwe no na kom di no o su a kire me se na osi na me mo wakonya kunu be ma ne no bosi be obi kunu abehya ne nyim kom di no kura nti na sama ni ska osi se ene o da so pe no da bi tie osi before ansa na me ni nkola ne be kasa kom di no se me pese me ni nkola ne di nkomo na osi kom di ni se me ni nkola ne be kasa me man is cancer na onfa ni di ansa na me send 50 cedis be ma no ne tie nti me hwe no osi be ma ne 50 cedis a week nti no sa de no obi a onyim onye djuma 50 cedis e be ne den ana na no bi me kai se o ka che o sa seseka
eka wo wabɔ na obetua de ama wo ɔka sa asɛm no kyerɛ waka kyerɛ me san ni akɔyɛ die saa time no ɔka sɛ ɔne mɛma sɛ ni senti no ni akɔba die me sisi ka ne nyina no fa ma me na me nukura me buafu sɛ ni ɔno pɛ no sɛ ni ɔpɛ sɛ ɔde sika no wɔde ayɛ wie nti ɔmfa sika no na ebehu ni ɛbɛba akyire na me ka sa nti hɔ na me ka tena me ne na nka hwe bi mu no so ɔka so ɔbɛsan no wa wo bi mu kura ɔka sɛ ɔne me ɔn nti no sɛ ɔkɔ aba na ɔne ma sa aba wo bi mu nti no ɔhyɛ me bɔ sɛ ɔkɔ ɔne nkola ne nyipa ɔbɛba na ɔne ma aba wo nkura ne nyini a ɔhwɛ ma igbeni a yɛde mi ebetumi ayɛ mi saa ɔhwɛ ma anim a igbeni wobetumi ayɛ mi saa na meka kyerɛ ne saa ɔsan ne bɛba bɛda ɔsan ne bɛba bɛda na ɔne ma wɔ na me si ɔhwɛ ma anim a mɛyɛ saa ɛyɛ na odi ho fɛ wɔ hono odi me ho fɛ wo kyɛ sɛ wonim ne awutumi yɛ na me kyerɛ sɛ menya de ne ba ha pɛ so ɔhyɛ tokuro mu so ɔhyɛ hi wɔ Ghana ɔkyerɛ sɛ oni Ghana oni ha no ana oyisu Ghana number no ɔbɛhu sɛ yɛabɛkye no wɔ hɔ no wate sɛ bi a wɔde nyinsɛ no kɔma bɛrima foforɔ bi a waanyɛ wate ɔno ana nom to ana ɔka kyerɛ me fa sɛ me kɔ voter region by no ana me ma madam fo bi ɔyɛ bɛrima aba to timi yɛ ne voice ɔba ana ɔfrɛ no ana ɔyɛ ne hu sɛ ɔba ana ɔfrɛ no sɛ part good evening hu yɛ ana part ne bi san sɛ ɔno hwan nie ana ɔsɛ emi rose o me ka safri yo so ana ɔsɛ saa me nim ana ɔsɛ o anya me wo a wo ton pabo ana me ne wo chinchin wo hɔ saa na wo nkai me ana ɔsɛ ana boy ne bi san sɛ na nkola no mhu yi ɔsɛ amhu yi pa ntafo no mhu yi ɔsɛ mhu yi na wo ne Michael na ne da so hɔ ɔsɛ Michael min kana asɛm ɔkɔ Liberia fitimra me wo nkola we die on check o mumpo eti ɔkɔ me ntini nkampo eti ɔde me di nkola na akɔ abusuafo ɔmo kura ɔmo tu ɔmo nan be si ha mehwɛ sɛ nkola ne sɛ na ɔmo tie kura enti nkola no ɔmo wɔ hɔ enti me di ɔmo akɔma me maame but achu ma wonyi ni sɛ wato pengudantuo mu nkola ne nyɔ dia memi wo gidie sɛ ɔmo yɛ medie yɛbɛba bɛhwɛ wo gidie na wo no but minim sɛ nkora no yɛ wo dia ne ho kyire no wonim sɛ ne ho kyire no ne ho kyire no kora ma ɔka kyerɛ sɛ kɔm de no ɛma wo sɛnde ne 50 cedis ma ne de to aduane obia ne ho kyire ne sɛ kɔm de no bɛsi dan wotumi anya sika hwɛ nkora no mienu wɔ abra wo dia na sɛ sɛde woni abere pɛ wo mai wobɛhwɛ wɔ mo kama ɛde ama no na ne ho aheha no ɔmpɛ sɛ ɔde nkora no bɛma meaning sɛ enkoda no wɔ mo papa hɔ ɔde nkora no ma bɛma foforɔ ma unim ne ntia ɔyɛ saa no menim ne ntia but wo bɛkyerɛ yɛ nti no deɛ pagya mu kakra mimi gidie kyerɛ me meba wonya nwie yɛbɛsa no wadi nkɔmmɔ bi nti wode pagya mu kakra ma me na wakyerɛ wo gidie no deɛ nti a wogidi sɛ because me deɛ mehunu ɛnnɛ wɔ ba biara pɛ sɛ bɛrima a wɔne ne wo yɛ hwɛ akoda no wɔno ankasa ɔde nam wɔhunu n'abrabɔ so wɔde kɔbɔ ha na wɔde akɔbɔ ha ɛkɔm de no kora ma wo asɛnde ne sika ebesi dan na ɔbɛka sɛ wo ma ɔmfa ne ma wo na wo nhwɛ nkora ne ma ne ho heha no ɔde kora na ma bɛrima foforɔ bɛrima na ma me mu ha wie na promote sɛ na dr amu aho yɛ deɛ ne ho yɛ paa ɛda kristo ase dr amu akurukra ne nupa a wɔde abɛdwa so nei ɔmanfo ohiri so ne soro no bɔ ho da wuro me yɛnkoto bi no maako mɛda ase ɛwɔ akonya ɔde ama me na mɛkyia watiefoɔ ɛne wahwɛfoɔ nyinaa na mede nkyia pɛsie so maganafoɔ nyinaa na nnɛ charistic yɛ nupa a yɛde abɛdwa so a yɛfrɛ no Zahara Mr. Zahara G capsules Zahara man capsules ɛne Hindi herbal mixture ɛho nkɔmmɔ ane yɛde bɛsom awie na yɛde yɛaduru a yɛfrɛ no Zahara Mr. ɛne Zahara G capsules ɛna ɛdi kan saa aduro yi ɛyɛ aduro a ɛnɛ open #1 immune system booster aduro naa ne Zahara Mr. ɛne Zahara G capsules ɔdɔfo bi wɔ hɔ a ɔwɔ weak immune system wobɛhu sɛ ɔno nko a da biara na kata nketenkete na ɛwa nketenkete ɛkɔ na aba ɛkɔ na aba wobɛhu sɛ ɔno nko a ɔyɛ biribi kakraa bi a na wabrɛ na ɔnya infection so a da biara ɛkɔ na aba ɛkɔ na aba ɛkɔ na aba ɔdɔfoɔ wote saa aduro a mekamfo de ama wo a ɛbɛboost immune system no amoanya ahoɔden ɛne Zahara Mr. ɛne Zahara G capsules sɛ oyɛ ɔbaa so na wɔ hɔ na infection bi te sɛ gonorrhea na ama nsansan abɛgu w'ahemfie hɔ ɔbaa aduro a ɛbɛboa wo aduro a ɛbɛyi no nyinaa afiri hɔ ɛne Zahara Mr. ɛne Zahara G capsules ɔbaa bi so wɔ hɔ a white anaasɛ odeepoa ɛne n'abɛtena ama na gye atom sɛ ɛyɛ maayareɛ ɔba sɛ wotemi nka ɛwɔ Akoma FM na ɔrehwɛ me wɔ Nua TV so a asɛm a meka ne sɛ manyi ntom sɛ ɛyɛ maayareɛ aduro aba a ɛbɛboa wo ama white anaasɛ odeepoa na
ɛtetew ɛha wadwene nyinaa ɛbɛfiri hɔ ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔbaa bi so wɔ hɔ a n'atenka no ɛwɔ fam ɔbaa pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules na ɛmboa na ɛmbustu w'atenka no ɔbaa bi so wɔ hɔ a onya ne menses a ɔsan kedi 5 days no da koro pɛ na atwa ɔbaa kɔ herbal shop sisi a pharmacy shop sisi a licensed chemical shop bi a ɛbɛn wɔ na pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules wotɔ aduro na mixture no wobɛhwie cup no mmiɛnsa na de topayɛ no mmienu aka ho aduro numere so a na wahwie mixture no mmiɛnsa na de topayɛ no mmienu aka ho mepa kyɛ sɛ wode nsuo no ɛna bɛnom topayɛ no ɔbaa nom toatoa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a menstrual pains bi a ɛha wadwene o flow na ɛntumi ma yie no aduro no bɛbustiw ama flow no atumi aba yie sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na nnam yareɛ infection paa ɛtetew infection ɛne wabɛtena sɛ wɔkɔ wura tokoro bɔne mu na ma ɛnsansan abɛgu bɛrima no ho wobɔn sɛ wonama na wotiw bɛrima no ho wobɔn sɛ ɛnkyɛ na dwon so aka wo ntantam wonum so ɛnkyɛ na dwon so de wo ntantam wodwon so so a wobɔn sɛ odwon so ne mu apae mmienu na obɛrima mu nyinaa ahyehyɛ wo ɛbɔ pɛ wobɔn sɛ ɛwɔ hɔ a na nsu fitaa afiri mu bɛrima mu ɛɛba bɛrima wohu saa nneɛma wei ɛwɔ ho a adura mekamfo de ama wa ɛbɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ sɛ wɔ hɔ na sometimes wodwale awie wobɔn sɛ nipadua no nyinaa ayɛ sɛdeɛ biribi ɛne nam ho na nipadua no ɛɛbɔ pɛ ɔdɔfoɔ adura mekamfo de ama wa ɛbɛboa wo infection bi a ɛha nipadua no ɛbɛboa wo ayi ne nyinaa afiri hɔ ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ yɛdure mesi no buna bi wom sɛ ɔsa ɛtetew sɛ ɔsa ɛha wadwene ɔdɔfoɔ pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ mede phone numbers no ɛbɛto dwa ebia na wopɛ yɛ nnuro yi bi atɔn anaasɛ nkɔmmɔ bi wɔ hɔ ɔdɔfoɔ frɛ yi nsisi a na mɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ yɛduru a yɛfrɛ no Zahara man capsules sɛ aduro yi ɛyɛ mɛmɛduro kɛse a sɛ woyɛ bɛrima no wɔbɔ adabrido bɛrima bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no sɛ wontra 1 because ontimi ntra 1 minute sɛ normal average sex period a sɛ bi ɔsɛ nka bɛrima wotimi nya from bɛyɛ 3 to 7 minutes anaasɛ 3 to ɛkɔ 10 minutes no ɔno de yɛato ne din ontra 1 sɛ woyɛ bɛrima na wote saa na yɛtwetwe sɛ 1 minute bɛrima a adura mekamfo de ama wa ɛbɛboa wo adura adabrijo bi a wabɔ ɛbɛsiesie nipadua no ɛbɛma wo energy sɛ de bɛyɛ a o partner ɛto san a umpopo ti a wobɛdwane no bɛrima aduro na ne Zahara man capsules wodia ne sɛ wobɛkɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop bi a ɛbɛn wo na wɔtɔ Zahara man capsules wobɛbɔ no mmienu anɔpa mmienu anumere mmienu anɔpa mmienu anumere bɛrima nom toatoa so sɛ aduro ɛyɛ aduro wɔn so a ɛboa bɛrima bi a sisi yaleɛ ɛne ɛgyegye no sɛ woyɛ bɛrima na sisi yaleɛ agye nipadua na bɔ so sisi yale ema unya asumdie ye nyina enyim sɛ obɛyɛ wadwuma obɛkɔ aba obɛtena se nyina agyina sisi yi sɛ woyɛ bɛrima na sisi yale ɛha wadwene de Zahara man capsules ɛne wagye nkwa aduro na basa ɛbɛboa wo bɛrima bi so wɔ hɔ a ɔwɔ low sperm count bɛrima pɛ Zahara man capsules ɛno ne aduro a wonom toatoa so a ɛyɛ natural herbs a ɛbɛboa aboost sperm count no ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ aduro a yɛfrɛ no Hindi herbal mixture na sɛ aduro ɛyɛ aduro wɔn so a ɛboa ɔdɔfoɔ bi a malaria fever ɛha n'adwene ɔdɔfoɔ sɛ ɛtiridi mmoawan ama sometimes osɔre anɔpampo akɔ adwuma so a na wɔapɔ so nyinaa ɛyɛ wo ya wobɛhu sɛ wode aduane mpo ɛto w'anim a wodidi mpo a wodi aduane na ɛnkɔ ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɔsɔre anɔpa no na agya no tipayɛ adwuma a ɔsɛ ɔkɔyɛ no waboto ontimi ɛnkɔyɛ adwuma no nanum nyinaa to nanum ayɛ nwonwono ontimi ɛndidi ɔdɔfoɔ adura ɛbɛboa ɛne Hindi herbal mixture ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a typhoid fever ɛne ne di asie typhoid fever ɛma ne nya ahomka typhoid fever ama
obeda numre mpo a na dan adwendwene because ono ne typhoid no edure numre boss the body temperature no kwa na ekosoro na nipadua ni nyina aye hyehyehye so wanfa tawo mpo angu nsom anto no ho so a ontimi empo enda odofo otisa hindi haba mesta ene waje nkwa odofo bi so wo ho a high blood pressure diabetes ema ni nya honka diabetes ama me sometimes odana doa jonso na odonso so obenya sumdue adapa de dabi no soso tia na etie ekuro beto no humpa na adane no haw adane na mane odofo pe hindi haba mesta ekira kwan odofo bi so wo ho a adwuma a woye no imprem bebre no aya na oye adwuma wo ja ho ana se oye adwuma gene ogina awiemu che odofo hindi haba mesta ani yadura unya ebesiesie nipadua no odofo ko herbal shop sisia pharmacy shop sisia license chemical shop bia eben be bia yeto aduro bia odofo ko ho pe hindi haba mesta uto aduro na kap keto ahye so obenom no miensa anopa miensa awia miensa anumre odofo nom toatoa so odofo saje efo na masini biem ebia na opeye ndo bia ton anansa nkomo bi wo ho frɛ yen sisia ne beje so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 adafo ye dra ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules ebo atu infection bi ase asa boost immune system no amoanya hoden ene ye dra ye frɛ no Zahara man capsules edi mema asamamomo ene ye dra ye frɛ no hindi herbal mixture ebo odophobia malaria fever typhoid fever high blood pressure ene diabetes etete no ye nupa ya to pete omanmu ba bia ye ton aduro bia herbal shop bia pharmacy shop bia license chemical shop bia odonfo ye wagana ha ko ho na wankasa uto aduro ni bia obeya danse na wakasa characteristic aduro no eye nyamensha instrument say me ko ahomane so sesia hello Pat. Yes. Pat me mo heria yo. Yeah no. Na bom to say. Me pota ya mi adumo. Nye yentafo ne ho ye. Pota yeso adumo. Omo ho ye pa na omo wen. Pota mo ma mi wo. Ewen. Awoi 100. Ewa hanta. Ena won so wen say. No wanzima. Wo wanzima. Wo ye de ho. E wona mi ti o. Ho na atie. Wo ware ne be ma na ti wa na. Me pota. Oh okay. Na wo man ntafo no papa we. Na pota dina so ma mwamba. Pat. Peja. Mbata mba. Ahaya Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsam dwumade no a eno asugu a wutie Pat ene ene no edi nkomo no nti eno obekire ye nkura ne papa ba bi omo wo Pat. Why you free? Ma gbojara nkara no mu ni papa. Nkura ni papa. Omo ni papa. Why na no da ya enye mo mo. Okay, the one me say no wrong. Me say no. Na me call. Baby, you to come call baby. Me papa me san frɛ Pat ma me biem o kyerɛ mu wasem nkora ni papa se me ba wiase a manyina kobduru sabra yi me hunu enipa a wo wiase a wo mu ni maame ana wo mu ni papa da enti obɛkyerɛ yɛn minim sɛ saman ɛna ɛne ne da yɛ minim anasa da yɛ sun ɔdai no ɔson da yɛ na obi ni ne da wo hunu ni pakra de akyi no wonyem ana wo kɔpai nkora ni frinuam me hunu sɛ de mesinti nkura ni papa yɛsɛ nkura ni papa na sɛ woni mba on to me kan okure no wɔsɛ nkura ni papa on to me kan okure na wante meti pa on to me kan okure no party adum ne phone he madam party hey sɛ me ka kyerɛ mu hey on to me kan okure no ebia na network agria ebia na network wo ko ebisa yase beye na ha no yase ne fie beye kankan wona ene ye ne sa nya bibia beye na ya no beye na ya enya beye eye suban bone eye suban beye ye hwan suban bone se nyinse ne baye no first am mi ko show manim se nkola na me de na hello Pat
Madam. Na wo se kura ni papa di nti na aka so mu ni papa Hey, na America na be salary afi na mi sewa hello part ye di nkomo mame kura ni di nti mu ni papa part anya bibia mi se mi tu kwa ko be ba da na mi ni se bia mi ni se but out tie pa na mi ni se mi ni se nti mo ma na m kwa se na mo se mi na ta m so na me na egbo bi na wo part kasa sabra na ne boy bi na wo ho boy ben yan ko yo so that time no na mi ni ko so ta mam ko ta kan na 4 months no go gba mi ba no nti mi ta na ba so ma ka se je ni se ni bo ni dia na se dia se ni boy ben because wo me pa cho eya no aka boy ni din boy ni din say ye we ye onye wo no na mi le to ma pa ma so anya ka boy na no aba ti so no mi dia aba ti so no wo no na le ba ro o ma na ka ni ya ne di ko na pa ba bi ye o pa ba bi ba ni pa ma ja la da an ka ti so part me pa cho se be ya ye beti wasem ni ye no hwe ho kakra firi nkura ne ho esu no ene de ni ye ta na pa do ne to ma ni ma fa ni bibi wo dia enye hwe wo dia kasa me yente wase aha to aso eji oya ta na nkwa ni ya nka na wo mu kwa ni tumi ya le ebi de nkwa no mu tumi ni ya de enu ma ni si na mi ta hu de ko le nti e ko ba di na mo se aya ba di na ya de o de nkwa na ko ba di nka ko so de o ku nkwa la no so wa ti asia ni tumi an te te tin ta to no o si sa ni ba de o me nkwa ndi na ma me so me nkwa ndi no yan test ni test ta na ba di aka ya bo no be tia asema wo mi tumi te te ntam no de blade ana no ka sa mi mu aka ngo na mi bo ata wo mi mu ata wo mi ti ma wala mi be manete won ka se obetra konya yiso no won ka da se wo aka ngo bo adwaman wo bo tutu won ka da enti ne wo ka kire wo no boa onipa kro no asem wo peso wo ka kire wo no de afa ba me ya no so ne kan no enti ka kire onipa kro no wo ka kire wo ne se atwese wo bo ahya wo no eye onipa kro na peso wo ka sa asem ne kire wo e no de afa atwese on ka sa enti yen hwe woso nkasa nko bebre but ye de ye penchire mu ba enti woso umma ye nchiremu no mebisa question no a no ayi ma no ebra wo hia atwu e wo galamse no asena na wo tompaboa no na wo ne Michael no wo ho na wo ne Michael twempra botan na one country atwu se wo boy na wo ma wo no so ne wo dae Dabio, otu that time no. Ya mama kan ko that time ma tu share na asa ma boy ni dede. E be share me. Unti that time na boy na do na ko mukulum. Dabi to bo ase. Me say. But I didn't answer why. The call has been put on hold. Please wait. The call has been put on hold. Please wait. When you serious mo a. Once was in kola ne yare wow. Bibia nyom no mu yare yare. Ese for ye ne yi ye ka say part na edi nkomo ye ne part na edi nkomo. Hello part party part Ismail enyina ho safra part man biem ye ne part di nkomo onua ko break afi no ma bam nti no wo hwa ye ne part di nkomo wafo ne ye di nkomo na ne wo ka ne say akoda no wo mu ni papa nti ye ni ba bi okofa ankora ne free ye wagye atubu say ebra atwuse ne pe no na wo boy foforo bi ye friend Michael na mi say na Michael na tu kwan ye o na wonya wo bi anfa hye no o na ode be hye atwu afa no ba be che ye mu ode matu hold no oye ko wo no akua wode di agora ho menko akua ma menko bra but madam aha enti wo say ye na me bisa wo no say na woni Mike e wo ho dada ansa na atwu e be se wo pa na dabi se mi mo party chire mi mo mam ni sin tam no be blend sam to chire mi mo me bisa e se me wo bre ensem ni dos me ka cho se ma bre wo de kasa me wo bre enti me say ebre be na wo hia atwu ebre be na wo hia Michael I want them here for you need to me kai enti woni atwu twempra ansa na woni Michael be twempra na botan
Enti sawoni atwe mprade a die ti na wo se enkoda na nya ne dia me ngasa nya ne dia me kwade ni papa ade no ye ya na asem we ti ye no na me kasa asem we tire no ye no ye ya asem si ngasa wo wo dia wo ba na wo de nkwa ne kwa do so wo kokku mu dia wo ka che ne se enkoda na nya ne dia enti no so dia ne be yes nkwa na wu yanko ba kasa nkwa na wo kasa na wo ade na wo ye no e ma no ko ba bi se wo kwa kokku mu nkura no dia na wo ye Mama me ye nwa dia etua nyama na ka be boy na so betua dia ena nkara ndo ma me say adie na wo ye asembe na aka kire no wo hye no a wo se sa adie ne nkara no de wo mbe kwadro so me fa no mfa o se ne yira wu nti me fa no mfa enti wonyim wan hwe o wan hwe me wonyim wa meda ne ho dan bote dabi wonyim wa ngugu so dabi pat enimi ni agro enimi ni sa agro no enye wa na wo fa ne ka kire ne sa wonyim ma fa na ganjelo ye de ho sa wonyim a na wo bo ho ka ma me bala tanda ti ma mfa na me na me say wonyim no wa mo na mane aka besi ne wo hu sa wonyim ana me se ma mfa ma me na ma mo na ma me na me ne di komo enye wo ma me na koshi atwu wo na wo koshi atwu wa galam se yase de mi bi sa wo ene se wonyim no wa nka kire no ana wa ma ho a enka besi da wo hu sa wonyim ma nko ba me friend ana ka kire de en sa me yin be ma yin sa ni nya ne de se de na aka kire sa wonyim ofa ho bai na me nta na wonim dia sa me se na wonim dia sa na se Pat na wonim dia sa o ma chan beta to so hello Pat enya se hello Pat na me se na wonim dia sa na wonim sa wonyim me ga friend ka kire ne sa dia wo ka kire no na mentie hello Pat Patty hello Pat KA test wo be ye KA test wo be ye MB test da be ye test na wo koye wo sika na wo de koye na sabrenti den ko bo papa en fan ko en tan ko la ya mba ka ya bo no je na ye ko ye wo na be ko ana chu na ne fa Akoma FM 87.9 na wo se wo ni mama me sada mama me sada nti wo ni mama ko nti wo ana ye wa sade se wo be ye DNA test ye wo sa akoda no e ya chu Michael ana hwan dia Pat oye ko shini Maa Akos oye ko shini kwashini chese wo twa ntro ade ni wo twa mama mi ento ko shini mama say na dai me wa family na fan ko ha obo gu man ma so wo TV say woni mama say na dai at obetumi akantam edinsi awiai ama mansa nyina te say ebra woni yeka atwuwa ho no na ba ma bia ne wo na hello Pat mesisa ujira so na wutie mi a wobetumi aka wo ankasa ho ntam se ebra woni atwutie no na ba ma bia ne wo na Pat what the chick of it won koye die ne ko ntimi nka ye hwa baba wasa wo da hoyi hwe suban bone wei ba ma bia nya ne de na tra ne nchen se ne yiri ye wei hello bema bia safran ma bia woni ababa wa wada TV so ada pen yesemu ba la nice girl yesemu ba suba bone efficiency mu busa no so say enkura ni papa wo mu ni papa aso wo kwobo mic din wo baba atwudi se wo di bi be ka ho se wo se ote ho se me ya hyawo wo no na aka akira wo wunua no ono a wo ka akira se party wo ya hyawo ene won tumi ka na dia be fa atwuso ene won tumi ka na be fa obefa fra na ko bi se the phone bedum no be fa
What is your okay kaka? Eh, I go koku kolano. O koku kolano. E dia sam na aka kire no de ya kai. E ka kire wo. E dia nti no koku kolano. Wanyem wan hwe no. Me hwe ne pa. Wo se wa ma ne kapreba. Hwe. Obeka se duane we na adon ko meseni ni sika. O se okotwa scan, meseni ni sika. Bibia meseni ni sika. Na makọ wanse ne usika kra na sesei be me chira ne ba bia woni wo ne nkola ne wo on chira because nkra ne nya we ba eh me kwate mete o me ye ayi o se dia na on timi nkampo on timi nkampo ayi wa part ye say mu ba ye be ma woni ne tie me madue fansaguti ne chegajo ene ma ware esa se we ye cobra lady cobra and maybe ye cobra ana me boa cobra you say no anu cobra and maybe ye dey cobra and maybe ye dey enti party ye dey oye cobra ngasa party adum ne phone no wadum ne phone no ene party wadum ne phone na wanum ne twanka ho Dum no me anu nyina aka ho dum no nonsense bo and a voice na mama ntie happy yeah good afternoon now what this me who dem kan trumpo ndu ade a wo ye na ye ade ma ede ada wana wo dem no mama na njo no so nimpa me ya ade afi the plan of person so one say me fro one say wo dada ni so be fro one frame up to now me for light na ba I feel the light na phone ni si charge. Say we say medical aka cho say no. We say first me nko am from me pese. Asem we ba ba asem tintin no ba say pese do abusuafo ho. Ba wo ye di na me nka secret nkyerɛw. Ye de ko ho no mu a. Say wo she to kurumu, say wo she why Ghana card. Wo digital address o matrix aba be bibia wo bia be bi ka ti to mu na aba. Wo sa so mo da sam ma ganza to nyambo je no le kofia e ko se ma na aka e me da sam na ko tumpo enfo anuma. Da gu uti ati se mi ma ye no ma wo se mi nko am fra me no gusu di ase wani go. Ana me say sa so ma ganza to nyambo ya je no ko se ma na me da sam na to abusu na anuma. Ma ganza abusu asem se na wo so wo abusu na sa na me so wo abusu so wa ti ase. Da mi kan hunti ana. Se mi ti ate nsunu se ni ma mi so ma abusu fo ma me pressure. Say no o ma bre because for samandi ada mabuso for wa konto ada me omo ya da me ya da na mfa from mangasa goma to sam so ya kwa na ya da sam after buso ni but uti Martin ya waka no ba uti say no be 6 years in from 2017 abesi samre 6 good years ni asase mu yesi am pese ye kan want to me ansi abotra ma yanka asase mu ya abedu sam pempenso we hwe ka ho ma me abon kola we hu hwe ka wan kasa bo nkola hu abedu sam pempenso we che ati me pese e bia di asem we be kwa asem di bia ba bia ama ya kase se ni se enti side ko ba bia he me na ma wa kutin kwa no amami ya Switch sasa o fa makasa me ya de me nko na no ha me ya de ntia mba no so yale bitira na omo ye lo mudum light ne mba ndi so do mi no wan wa de ntia ma bi no so eti wo de me fra no pa wa e busy kana ba enyumre wa e busy time bia wa e busy na sa me na me ya ma de mi chance me si ya mama e mako nso ayi me ye fia ti se ya bi no okay say then I will did you think chance yeah it's like my bush 4% in the dawo listen my bush 4% me hu no mu hu kola no me ni ma ka se me ni ho me ka se me ni ho ma tu kwa me ni ho so ma ka ye me ni ho te sa me bansa am ban ya nsu mo bari ban ya ko ya campaign so ban ya men kan we sa na u fre yare ama u ba o me ni nya o fi me o wa na wa am hoye what was tanka no na Ghana hifa na obetena ye hu bebi awo yo o de akaka wo ka tem se ya ka se ma wo nya abuta o ta kan sa se mo echere e bi se Ghana de se Ghana wo wo bebi bi awo bi aji se dia Ghana for na pese o mefi ba wo bebi uju so dia ho na obi anim ho wo ho na ya ka te wuni e ti me ka se bia bebi awo na obi anim ho hello Pat ma Pat me say ayi so me ban mam right Pat chere ye me say hello ma bota se enkoda no wo mo papa wo hene omo ni papa enye wo mo papa ni achu
ana ma me ni di matamu me say enye wo mo papa ni acho na busuam so nim tam tam ya so ni acho na bi wo na busuam ma me ni di matamu acho na bi wo na busuam. Hello Pat na enye ne ma ene wa mo ka bepem nei ala kuma ho menka to nya tam ni no di matamu wa ya da meka na aka tina woni di watam me na me ne wo kasa be ma oto akasa ma wa di matamu be ma enfa bibia me brabra so Pat enfa wodi matam bia me brabra so asam no so me say enkra no sanyi wo mo papa ni achu a wo mo papa ebe ni papa enkra no bia ni pai won mu freduam Pat se o mu ni papa enna wo ka kire achu se woni na ahye wonyin sai no a wonu se wodi 10 pesos akra wo so a achu ho a ebe ye no media ma mami mato anya wona aka che ne se wonyam wan ka je se wonyam na mbote dina somba me say mama se wonya ready wo ya fra wa mefa ne je yira so be ba no me say Pat se wan ka che achu se wonyam akobe hu se wonyam oba we hu na wo se we nyina ka ye ma ho wo ye disgrace to womanhood emema mi ensa na wa won tafo woni asem bia ka akwada ba ko adwama we dia party ya mo wonni bibia ka pa we ya bi ni mi fie and waji abrantie su sika waji abrantie sika I'm telling you nyame betwi aka anye wani wu se wo ba wutumi di mema maako miensa na wo ka kire wo ma se na enkura ni papa eya wo de enkura ni papa ya chi na be hu wo mo be twa so sika wo mo be twire so sika me se o sa ya tafo me se juma enkura wo edi be di ma me no wo mo be twire so tuo na wo jira ho ha ya record ato ho ebe pie wo mo be twire so tuo na wo nim se wa wie na se maako na wo nim se wa nyam no wa wie wo sa sam na da ho se esi ni o ana ahore ya ba ebe sa ahore ya wie enkura se entafo no wo mo be twire so tuo da ache me se o mo mfa nche ne da wasam na wo kan ye no so omuni papa e mama me yensa na me ne mic na wo ho menim se menyemo menim se Maria be dia kire no menim konkokro na nyin se no wei ya sa ho yesemu wasemu mara wani ewe pata wani ewe yema woni pata tie wo fa ba yowa adai meme no mama ka say bi wo fie mame mo ha me da me adam shi wo fa ba yowa me be di part no this o tu free baby owo wo fa ba yowa ai ba man ke de ba ya no me se na akwam de part be ma woni part tie ba yowa ho part ho what fele show Butika meow. Okay, mama. Devil, about devil. I come mama me tobo. What there tobo. Ya beba ni subi what there tobo. Fabi to. Bema na mama. That's right. Na what you saying? Na me adom bibia boko. Sabre do ko faith homeopathic clinic. Bra faith. Ya rebia e how bia say for bra faith. Na o say the studio is here heat na. Tin say there is fire on the mountain. But you see, ya rebia e how bia no. A faith homeopathic clinic nipa bia woni padwam sensakrae bi abam nipa cho research akoso amia say they say enoma miensa ya pomodi gina so nyina no pollution aka no there are some contaminants ewra yensu aduane ne yemframam eno ti ama akwa mienu a omudwumadi omudi yeso pa we nipa padwam no eho atochema they say oba Ghana yare ankofo enya kese pa liver and kidney related diseases the sentinel faith homeopathic clinic say bra na ebe share fidie nim na yen screen body no yen scan all the 36 nerve endings na yen hwe de ha woni padua no yen ti ama yare no nko a wano modua no enkoso no fabra na yen hwehwe na yen timi entu asema yare bia ha obi a be ma wo hu sa dwonso kan wa eba denden but okwa kakra bi na wotimi dwonso so faith homeopathic clinic and now say wo hu sa wo dwonso no e kan
but ukɔ koraa na sɛdeɛ bɛyɛ ansa na wobɛtumi adwo nso kokura baako gye sɛ wakye mo a mesrɛ o prostate no ɛbɔ nkaeɛ research ame ehu sɛ every African man bia after 40 years and above no you grow with your prostate nti wonyini nya na prostate no so ɛyɛ enlarged na emu bia kodru pɛmpɛnso bi a wanhwɛ yɛ a dwonso ho bɛtumi ayɛ odin fi sɛ ba bia o prostate no ɛnam o glands ni mu a ɛbɛtumi akɔfa ɔhaw ɛde aba urinary tract system nim ɛno nti no woyɛ bɛrima no sɛ o dwonso sɛm asesa o dwonso a wosɛ o kyima nsa na aba wokɔ gyina hɔ so a ɛma kɛse bia ne san akɔ wokɔ daa na dwo a wobɛtumi adwonso more than 5 times ansa na ade akye nesrɛ Fabra Faith Homeopathic Clinic wɔn sɛ wɔn ase taataa wotena ka mu kyɛ kakra bi anaasɛ wotena faako kyɛ kakra bi few hours na wɔn ase no taataa a mesrɛ ɛmfa ntena wɔfa tu mmirika nipadua no ɛkyerɛw sɛ biribi ɛtɔ kyema nyame bɔɔyɛ no adeɛ a ɛma yɛhu sɛ yɛyare anaasɛ biribi nkɔ yie no ɛyɛ deɛ broni fɛ no symptoms ansa na wobɛhu saa clinical symptoms a ɛpie wɔ honam mu saa no na wɔn sɛ ɛyɛ biribi a ɛkɔ so yareɛ bi a ɛkɔ so wɔ nipadua anim ɛna ɛpie wɔ honam ani saa nti yɛsɛ yareɛ bi a ɛha obiara no Fabra Faith Homeopathic Clinic na yɛntumi ntu aseɛ ɛmfama wo mesrɛ ɔbaa wafikyi korɔ ayɛ basaa wɔhu sɛ ɛduru bosome no na wobu nsa a ɛnkɔ yɛ koraa sometimes it do ovulation a wɔyɛ ase bɛtumi ayɛ ɔyɛ saa nanso ne nyinaa akyi no awɔ ho atumi ayɛ den ama wo mesrɛ Fabra Faith Homeopathic Clinic the same thing ɔba wonya hormonal imbalance a ɛbɛtumi akɔfa nsunsuansoɔ bebree ɛde abrɛ ho nsuo no ɛdu ovulation nkosua deɛ wɔbɛto but nkosua no ahoɔden no ɛwɔ fam ɛno nti ɛmfa ho ne ne dodoɔ a wɔbɛtumi ato ne bɛrima nsuo hyia a ɛntumi mfa nyinsɛn ɛma da yɛsɛ Fabra Faith na yɛntumi ɛmmoa wo bɛrima wɔn sɛ wogya wo nan a mogya kakra ɛdi akyire a mesrɛ kooko no ɛbɛtumi de nsunsuansoɔ bɔne aba yɛhu sɛ ama mmarima no pii na mmarima sɛm no akɔ fam ɛbɛtumi akum wo bɛrima na saa so na ɛbɛtumi de anifayadeɛ aba nti wowɔ hɔ a no sɛ woposa w'ani na w'ani no ɛkeka wo na ɛporo nsuo nsuo tumi bɛtaa w'ani ni so mesrɛ awia bɔ na wanhyɛ glasses a wontumi mfam Fabra Faith Homeopathic Clinic na yɛntumi ɛmmoa wo yareɛ bi a ɛne wo di asie bɛrima adwuma no deɛ ɔbɔ no all right but wo sɛ for many years ɔyere no wontumi nyim ne da na adeɛ a ama na bi ti wo ne sɛ wotumi ne danti na yɛwɔ sɛ wotumi wo mesrɛ nsonsoyɛ dantamu sɛ wo sustain erection na yɛka sɛ woyɛ fertile enti mesrɛ sɛ wopɛ sɛ wotumi ne ɔbaa no ɛnyem ɛwo deɛ a ɛmfa nyina the fact that sɛ wobɛrima tumi pagya no ne da no nkoa so bɛrima no deɛ bɛtumi apagya sɛ wonya azospermia anaasɛ oligospermia bɛrima no bɛtumi asɔre alright but nsuo no ɛfiri ho bɛsɛ sɛ de nyinsɛn ba no agyene woyɛ dɛn wontumi nyem ɔbaa no fa namba wei ne frɛ yɛn Bra Faith Homeopathic Clinic ɛwɔ Kumasi ahenema kɔkɔben 18 mu hɔ nom a na bɛhyɛ afidie nim na yɛntumi ɛnsaw yɛ adeɛ 0244 58 38 59 0244 58 38 59 anaasɛ yɛ tigo line 0275 96 94 14 0275 96 94 14 yɛwɔ Kumasi ahenema kɔkɔben 18 mu aso wɔn kran na wohwɛ ya Bra Santa Maria Antiku Junction hɔ nom na kɔfɔreduafo nyinaa Enco Landry Managers Road sɛ ɛtakwade na awɔ deɛ a ɛyɛ Poly Junction sorry takwade mu nkɔ Anaji Police Station hɔ nom a na bogosofo nyinaa emra boga abronsan mu mesrɛ yareɛ bi a ɛha obiara no Fabra Faith Homeopathic Clinic na yɛmo bako fiampon sa ofia ɔde kakra bɛ so that's right na yɛ go so abɔ mu kai sɛ yadeɛ ya yɛmpɛ sɛ obiara de yadeɛ bi di bunya na yɛkosi afifufo mu sɛ sɛ ɔyɛ adwumaden de bosika no de wɔgya padeɛ but sɛsie no deɛ ehu ne sɛ obi hɔ a ɔmmra no na yadeɛ na yɛ kɛse wɔ nipadua mu ne nipadua akɔ a dodoɔ na asɛe ɛno nti sɛ yadeɛ no kyɛ wɔ ho a yɛ na ha adwen ɛma wo sika de bɛsa yadeɛ ne dɔɔso o pain ne nso dɔɔso ɛba saa nso a wanhwe a ne bia abusua kora nsa nka wo ɛno nti yɛse yɛyɛ free screening bra na bɛda fidie nso yɛnkyɛke wo nipadua no kwa yɛwɔ kwan wodoɔ pii de sa yadeɛ ebi wɔ hɔ a nyɛ aduro na ɛwɔ sɛ yɛde ma wɔsɛ yɛ kasa kyerɛw na nneɛma bi ade bɛn nipadua no a yɛbɛhu na ɛnyɛ no yɛka kyerɛw no atwe wo firi ho ɛno nti na faith yɛba yɛsɛ nipa pii yɛde adanse yɛkɔ so obi wɔ hɔ a wɔse me baeɛ no manom no bebrebe dada but mbɛduru yɛ no kakra bi a mode maa me no ɛnɛ me ho atɔ mo enti de bia yɛka sɛ obi ɔyare bia yadeɛ no hunu yadeɛ no kyerɛ kwan obi wɔ hɔ a ɔfa no sɛ yadeɛ no wanya no nafu ahyɛ ne nase atata nti eduabɔ but sɛ no yɛka sɛ wode ohunu sɛ bibi saa akora bra ne yɛnhwɛ oni padua no yɛnhwɛ ne yɛhaw yɛma ho aduru mɛsrɛ sɛ ntwɛn ma wo kidney ne wo liver no ɛnsɛe woba yɛwɔ aduru hɔ yɛde bɛma wɔbɛsiesie oni padua no yadeɛ ndeɛ tie biara no yɛbɛhwɛ ne ama ho aduru mesrɛ sɛ w'ani no wode aduru agu so akyɛ gyae ne bra
wa ma pressure aba so say unsu kura na enisio ta so wo wa no ani prunsuo message say obeba wani no wotimu say de aba so no wo hwe ye wonwa na wo ba yi wodu wo de be ma wo me say say no mpemu hawo no nyina no wa chika say osisi na achia no mfina ya wo ya na kan wo do na so na kotodwa kan no nyina ye be hwa amodu e be bo na sisi ni pedua message say wo ye adwuma kakra bi na wa bre won tu ta biu wakoma ba operepere na ye tititi won sata ye tititi obi ho a make us say be be jun so ade no free some chance say make us say wo yi ni be ma so be ya jun so be ba no aya asem ni nyina ba ye wodu ho e de be ma me sew ensansan na gugu be ma ho da bia won so hye ni kamu a ugina yi ase kra na wuti no e ya de a fere yare pon e bra na mu odu ya de bia ba be ma ho odu na de te ne say wo ba ye wadaji woni padua no ye hye mu no e o se nye be 30 minutes e ma ni pa bia o ba bia ni bia at a time timi so wo ba twe hu say wo ba ma wo ya de na ko feti de ye bi da eguso ayeye ni pepi ne nyame nam ye so a se de na ye ka no obi o ha na wo ho ade ama no ne nyame adom wonya eba ato ne na so obi o wo 49 years enyinsen na wo a wonya nyini no ba bia no wonya ba wo sa be count de entem mesel say be ma wo de wo ba o ha na ha wo na aye ofere ya wo kugina ba bi na wo kan ofere no ye ne be hunu ne ma woduru ebe bo sisi oni pedua menua ba o menses na emba no ana se ba ne maye ebi okura number of days e wo se etwa no enu sa e ba nso ba ketu abi ni nyina ba ebe mu oduru ya de bia ye hwe na wo ba hwe hu se wo ya de no wo ba abeko amna ko faith ye de gidie na ye adwuma wo ba na esunsum asem so a prophet de bit faith wo bompa no wahwehwem na de ha adwi bia no wahwe na wahwe ama mesew fa namba no ye bre no ebe ya mo ye de so no nche se nsa wo de bra na wo ba yenim kwan ye be fa so a ye be ma wo ya de no akọ namba no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and the Tigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 baby will be our friend number ya branch e be on e be ma ko let us say and na faith homeopathy for ne yete wonom enka no wase Maa Akoma mu nsam is live ewo Animonyam radio online wase kropon eno mu butua ne ye kayese adwadifori nyina boademu o wo mo boademu Animonyam radio na chese ho wo mo etie sa aju ese wo kasa se ntase bia che usa no wonya broke ha che ho da bi ma wonya broke ya da bi ma ani abrai wase nyoma waso mu ni papa mpo ya wo chi die jam kra na chiri die on fa mo mbra na enye DNA test na wo kan wo baba honka so ono no ka se ni mame so be DNA test no owo ga wanka na no ka cho se come the master in the 50 cities owo ga o kan se o sika obenti no ma enye no dwa no dwa odwa na no se ni ese ono a wo se nkra ni papa obo ma me ensa den ana wo ntwise okwe we wakwa wo bia na mi ogide se nkola na emedie wan na ka kire osa wan na ma sa gidie no gidie bi o mu asa se nkola na o mu emedie enti kia ne ka obajo ma ne mame unia ne mame ye no so se ode ne mame na mama unia ne mame ye kura na ko akoma kura ntumi ngina no enti nkura de wuntumi nya wo ma kire die ninja ko siseme hunu kura ne wo mu akasanga santi baby bia part bia ombra ne nya hwehwe mu se nkola ne nya media meja ma na ko na e ka ma ball no hunu atia mame 200,000 20,000 meji se scan 20,000 Ghana cedis 200 million okay because nkura ne sawo omo kwa me nkruma yi nyina bi ho nti wo mte se wo apepepe die nti no won for mo ma wo what to pegu dantrum ana wo nyanto yo enti part oba wo de ba chia bongo mu o wo se kura ni papa wo ba kira yen sister mo ani na ho ote ma wani na ho na abrantie yi se wan kan hye ne se wonyem akohunu da se wonyem wan ka enka wo hunu enti se usu ka kire ne se onyem no obo ho ka no se ye be ma foforo na wo da ne nche ne sister ne be ba so hunu ne be ba wo so wodi ne sika de be ba so age se wutu mirika na wodi ne sika bre na se wodi ne ma bre no we okohu we yas me hunu fange hunu we ya wo se fange ama meja wa pai lai ma pai apai lai that's where the tietia part famre yen ko edie ni exactly una wo se mema no woni papa ena mema miensa enti fasika ne bra fabra na die ne na kura wakakro ntimi kani wotimi kadi bi no na mo so kwantin fifirichiwa ankwawo a ebe eya ka na akoto so e wo galamse na se mema mo pemedi dodo
medi ya mo de moko hanum akoso kakra eno akoso part so odi awo ebaji ama wate ai ensu be me ensu ai ama yo ene ye ko dwa so na ye ko dwa so di adwuma bo bi ventures ese men ka cho se microphone we men panasem kra wote ho a ya wo mfi di sa when ya wo di to na ye gusu ka ye sai kakai mo sa akoma chede misro fa wo de bra akoma chede fa de bra wo mo no wan wo ntoma no je okay ATB Ventures assessment kan cho say adwumakuo wo mo bepie mu Kumasi Asante mantema say ya won mo fa ma ne mema wanya mfihia no edunwotwe ekwanko ade abomodin gi number isesi ane frɛ wo se wo tenkrato yi wa Akoma FM ana se wo nua TV so se wo be ye adwuma no ti bomodin afrɛ won mo se ya na wo mo ma wo adwuma nya adwumakuo no Kumasi ha na eso so amantem bi a wo tie yi ehwe frɛ no wo de frɛ enam se edan wo hɔ no mo a wo mankasa be ma ba bi ada hostel kama wo mo asoso ebema wo ka da bia da wo kwa adwuma wo ba nyina ho ka sika nyina wo mo ena de ma akatua no eye kama say 0533639174 0533639174 0598921817 0598921817 Flora tissues ewo dwaso eye kama pa wasi choose wisely eba ne se nepa de wo ne nam krom na fifrefri wa se ne yade no ene ade ne ntino handkerchief no ne ade ne eja yusukura eno ti Flora tissues ene kama kwada ne ko school a na ade bia he ne bottom pani na bi da bag na bi da bottom wudru ni pa mu ngwense wo bo wa no ase wa yie wa ye wade kama gently afi wa kwa yie bia se chinchin wani ase kakra na ne no wa you Flora tissues na ade siesie wanim kama one more ewo facial tissue and a fay toilet rolls, multi-purpose towel, and napkins. Nina ewa jasho, a bonnet da from papa, and until papa dear, choose wisely, and one any Flora tissues. Kovi organic tiger nut powder eya tadwi sam ewo dwaso kama eya tadwi a wonim ya mema ne ma ready charge e battery e na kyerese ne bibini abomodin ya ne nyansa ne nimdie mu wa hata ne kama en wa yam aye na tadwi sam wa package ne kama e de abadwaso ne mu ahode ne de doso papa eboa e ma moje de afurusane ewo nipadwam atadwi de wonim se de charge battery e no tibomodin asa no papa bia no unya nsuo de na wasa atadwi sam bi na de afra no bo enwumere wo koda so a na waye ne saa obi akwale so wo nipadwam eye Kovi organic tiger nut powder and make for ede acha ne no mo enye ya ebi mu kra de yes smoothies ni ade acha se eye kama papa eno ti Kumasi fo ni kire mom wa Akoma FM ye premises ha say Poco trading ebi wo hom afa Western Pharmacy Sofolai Freddy Men's Herba Dr. Mensa ke wo bi wo hom Silvercrest Pharmacy Bantama Edusa Herba Macrofe Wisdom Amachi Supermarket Tech NPFA Pharmacy Tafom Pharmacy ni Herba shop bi e ben wo bia no Kovi organic tiger nut powder tadwisami ubenya bi atom 054840 5007 0548405007 na wase Kovi tiger nut powder ma waduane enye wadrom amka hit patch aye plaster fata nipaduane ba bia wote ya na ntru ya oni nyina se emfama abosome aso ubunsa waya se etwe a eye ahomka hit patch won se aye plaster na ne plaster by no herbs ewom ginger na kakadronom cinnamon nyina ebi frafra kama etiba ne sa wote ya wo ba bia ene wonya ahomka hit patch bia na wawai ba bia ya wo ya na de atasom wo de so atade eguso ko onwuma som wo ye adwuma ni nyina bati se heat no ebo nkakra heat ni bo ni nyina da na ya no etu ase e de ma pharmacy ni herbal shop bia no ahomka hit patch ebi wo Kumasi bra Akoma FM na bajo de ya nyina ebedwane 0599991149 0599991149 Top Choco chocolate spread any Top Choco chocolate drink eye kama say ade ewo koko mom eye Ghana koko ya we dey made in Ghana enonti artificial ne kala bia enim eye Ghana koko ya enimu ya na wo dey Top Choco chocolate spread wanya bia ti dining table ne so a ene ano papa no waka tombra waka koko na nso wate bia na de afamuo na wadi ede papa mese me de no kra dem kodru fie say ya na matwe atrate so na me teta frɛ na me say ede pa afa Top Choco 3-in-1 so no eno de bibia e wo mo dada wo mo e de milk sugar ene cocoa no
powder no e na afra kama enti eno asa odi so hye afra ano papa twa bi hye fa ye tea nom ewia sabre ya wutie fa ye cocoa drink na nom e de papa ebo no so e da fam eno nti supermarket any provision store bi akodrumu am top chocolate spread and the chocolate drink 0243 033 033 0243 033 033 Congo ointment and sawa pompo and review any idea e kro nantema propro kwada tru kakawre wodware wi akase asate apiagu no so na ne honam keka no saa eye Congo ointment ya de siesie widie ni emani etefine natural ventures and dia bana pharmacy and herbal shop bia ebi wo ho 0249 017101 0249017109 quick credit investment e mabosia e hodwom eno ano Ghana card na de tempa enti bomodin aso obepe bie na chese emergency bia ba opesikasam ana opesika wani aba bia mu a quick credit investment e hwade no savings no account opening eno Ghana card 0596 920833 0596 920833 Grow fine mojadro eye mojadro mu super mojadro a chese beboa pa ma bibia koye dia ma wo be hyehye kama wo hwese de mommy ho aye fe yi a ene chese kala bibia kala dida so kama no fine century eye grow fine century ni na nkrofo hu ni ene ejai ene enya semehwa dia ko asema ko fa brɛ me ni nyina ya de pa ya de pa wodi ni pa ba fie a wodi ade na ba fie grow fine no dia bi mudidi wa na mo achi wo fie ha se no ese wo mo bone de se wo mo hwe sa re eye grofa yo dende wonu na hyehyɛ no e wo horo ya ma ya wodie no mo so ho he nti kogu mu ana kyase twom awo na chi wobesa ya kama pa no nti mesra wo kɔ na so na sɛ wontimi ni dia bomode ape grow fine am say grow fine makes you grow fine 0244 596 532 0244 596 532 na Kevin Gardens Ghana Limited edi Janinko orange juice any cranberry fruit juice abedwa so nti wo bodwa anasa nkura ne se wo mo ko school se ye no anopa no bomodin afa bi kan aduane ne ho eye kama papa ni wo so banum bi we no wo mo fa preservatives ne asikyire basa bia emfry eye natural wo no matim sanka juice no a na anom edi ko nipaduam Semenhia Mall Kumasi Mall China Mall baby eto groceries any filling station bia no Janinko orange juice any cranberry juice ubenya biatom 0244338029 0244338029 ama medase papa ma dia kodwa so yentwa ye homra na afa yemfa dia ka ento asoma mo Patricia Kumsen okay eti yenhwe wo se na wo kwa wonya no ya no dia bibidwa ne boxes wo no dia na chie wo ne ho a emma wo ho nyina wo se mampa obi apart kwa na mpe no na ho keka ani se na nani hu na nani eden hu na wutimi ne bobra ko anim na wanye bibia se dia wutimi se ebeko yie pa because oton ade nani odin pa hu se nani edin pa oton ha wo eni ade de ton ade sa pepepe sisanka nani da fomu a wo betumi ne na bobra pa ma na yie pa na wo hia no ono ho no wo na wo kwoto no ena ne ma ya yi nso de omo nna ho kwa so hunu obia woni bibia ota ne ho wo bisa ne se part ye me do wo be ma wa kwa mu ana bisa ne pa no so ono ni Michael o se wanya boy bi no ni Michael ne wo no ma wo baako na Michael na sa ko fa oba foforo enti ono part ni di ekire ama oba ne potu na duro enti oba me nchen kura no na kuro da ne nan mi soro no pa me hitin so e di miamia kuro no ma no anopa enwumre enti o se Michael no ne mpra na ye ne saa atu na duro so oni Michael na jai kura for o se 1 year oni Michael na jai for 1 year kura oni be ma bia wona kwamti no o se ne mame no matu no fu so nsi abo 30 na won pese me ne mame no be ka sansa nti se nyinsem ba se ne abai de wo mame wutimi ka se mi ko yi ana me ne be ma ne jai ti sa na ko bai na no de anu da wo de to ade no me yeto no sa pepe se mo ma ya mo se ma no de won se ma bia no de chemo ohunu sa pepe aha enti wushia no sa no woni ne keka ye fa ye no ena otu betra wo so oba bia wo ko ye no ana se mi free galamse okọ obeda no wa kwatira be o da bi mi free galamse no
nti no me ba fie na me invite ne so mbra nti December mo na me ni di nkomo saa 2016 December ya ba January 2017 nti January 5th ho na oba me nchen no ba won nchen nti obetra me nchen obe stay for me nchen saa be 3 weeks saa bra no wanyem there be no nti obetra me nchen saa 3 weeks no okọ no nti okọ ne ma so okọ ne ma me ho aba nti okọ no ka kire me say se na ne hunam sie na so onyem bi no kure so oba na me ne dade ma bo me ho ban bia nti me gitu se onyem ati okọ no ross saa pepepe run na ya na ye kama una washa condom da tadua mu bo ha wo say tadua mu bo ha washa bi da dabi rosa condom dabi esa unya tinka ne se na wo sha condom unya tinka ne se na opero no nti wo wiase abaye condom unshe bi da ma she bi da ba ya mani nji hu anko square ti said ye na wo she bi no sa pepepe ene wa bene wo mu mama yes yo enti wo free won chen call ye ni kuro mu no ehene fa ni din de say ofri me nchen oso okọ aguna nkwanta e woni ma me nchen wo ho tini na wotwe miensa na ofra okache o se onyem dabi sai mi fan so obetra me nchen na wotwe miensa okọ ye no na okache o so onyem anti okọ ye no okache me so se na ne hu ye na so onyem bi sa na me so onsan bra na chi ne ye hwehwe ne anti osaba ye anti oba ye no osaba tra ho sa 2 weeks ana oso anti 2 weeks ne ba be so na 14th February ba anti 13th no okra me so okọ na en crofo frefrene so person moto ade san so ton ade ntini nti okofa ne ma onkran na ode akọ na see you okay nti oba ye na nyinsen na nyasen oba ye no kra me check is nyinsen na say but oba ye no san ye kire so onyim na ne so ate na ofefefefe odidi bia no afi ti bi o drink na obenum kra ada bi okro no kra sa afi bio na che say enu be dia dance say wo hia no say ne perfect na oba ho no de na onfefe na ne honam nya ba onyare nti untumi nka say wo de nyinsen no ebai taba bia wo kwose ne pene no wonyem ente sa okay wa na wo susu say na say ye hwe ebra o ka che wo say wonyem ya wo san ba wo ho na okoye no wo ye no esisu 9 months no na nso okay January sa be see August ending ho pepe no wo ye nti me ade ni see sa no me call hospital okay me call hospital possible me call hospital na me call born nurse ni bia mane wa asaman kese me bia no aso asaman kese wutie no enne awia yi na mama bedwafo akwaba evangelist me mu akwaba nana kwa mu akwaba koko an me mu akwaba ama akwaba na me bo me se mama ama wo na dia na mo mo se mu abrewa mu ti wo kire me ana me ti wo kakara ya da no na me ka se bia mo bo mo sam adi ama pato why wa wo akoda wani papa why mako why ama na ehuhu atiro ama wadi kulu ama o bribe ye oni ama asibara nko asamu ya no wedi ka ama de no ntimi nka na mako ma me hwiri nyina ba bi mani bi na ya to ye bo ase ye jimi no na wo mo se ye nka wo mo asem no na ye wia na afi na na akura ne papa se wo hwe no na oso onko hwe no na be ye DNA na be ye DNA be ye utiri so no wo pampa so NDA for o se dey NDA was NDA yes am ya NDA nka ho enti am ya NDA awura ntwanto ma me NDA ya am ya NDA nka ho NDA nka ho na mama na mu say NDA kwa me ne ene dia hia na wo ba mu akasa DNA no wonu mu kan boss NDA DNA no wakan ha party ma bibia anya me yanse sesei pa na ma ni bi brebre on ma ni bi brebre wo munya ba ma bi ma nso omummemu ma wo mo na nko munya kakra kra di pa na omo adane wo mo ho akwa ade aba now omo no eho kire wo mo sese ma ko se da bia wo ka so obeya stories 20 wo beya edoso me hwa me mafo 20 anu omo sugu nso wo enya me kura na hu mo banka abo bia che ware da bi ya besu ma go mi se be mai ye bu kotodwe na bi su na bi ebiani na wo de wo nyame hu mobo wo beda be ma nchen
ama bema no hwe wo ye bo wudua mikura ekuro mimia what as ekuro mimia bema ye to ne bo se no nsuo hye di mia na chese wonko awo udabreshe de hye wa han mu no ye different unse ma ko obusa no ni kam ta ayi o se da bi mempe o so ompe condom tadue mu bo ha opene sa opene wuro eno na ede chese wo ha de na ede ene wo ne ono so se wanya nya ma no so oh na wo ba besia be me to me na ena kra ma ni bi pa cho mesra fa me kofie na me nko hu obusuafo mesra fa me kofie wo de ma me number ba akokra na me mfra wo sister wo de mesra nko awo ba part de wo yetibi ma wo number koma ma me number papa number nuaba number wo nko aba no wan frɛ mu bia wo be me se ma ko ma ni bia hyehyɛ adwumo na me ma no omomo ani na ho unsi wa shada galam se ase sika kakra wo ho unso omo gaga ne so enti omunya kakra na shonku an ne epe enti oba na oba no bo ne homoden na obi sport anim omo ahyehye adwuma eye adwuma na omo ye na nya se sport no na oba beton wo on ton sport bia on ton singlet bia adwuma no mema no gu ho enti wa shada no over 2x4 sport abi ena ode agu ade so ena muhunu anu ani age ena oba we de obo ne homode omomode wa hyehye adwuma na ode nam ho first obehye we ho na sika wo ho na we isogu na no enti na wo mpese obedane ne ho part mpese obedane ne ho akoba bia enti na akwa kase mi kire mu a eye nsem bebre ma ko si kire ni mu part me na me de me na mafra wo me na me de me credit me na me ye me program ena me say part kire mi bu kasa sa 3 hours kra meji na me di amount na na mo na adum ni adan ena okoku nkola no obi a wo se nya ne mma enkura yi ni papa no oku wo mo eye wa asem ben mo nwe ena me ko dani akire ena me ko dani akire unse wusuro wu afi na wu be wu ai so onye ne kapre wa nkura na ama no wa fanyi se na hye no bisadu sika ya efanyi se wo bebre eba party wo bebre eti wo pass san wa adwene sesa wo ho party eni pass san ya adwene eni pa ye da sori ya yesu nyansa eti ne ekoda sumye so wo no na ya adwene eti ne ye ka ye ni gusu wo no na wa adwene ama de party ko adwene biem omo tufu no omo na ka kire wo party ono na ka kire wo sister no na ka kire wo ya hawoni ba mai betena ha wanka nsem bia wo sister na ehwe TV no so ena ono ehu niema na wo ye no ena ono ane wo tie no ontobi nka nkyede de akwanya aba ena sese wo ka kire wo se part wo ya hawoni etinyo obi na ka eti part se wo pese wo twa wo ho na wo fura hawoni mu ba eno ano no mesra obema wo manie je wa ade asumdue mra enye sa so a wo be bra papa wo mano wosi wo muni papa wo mano ekwe wo mu do be fa so no wo sa de be ba ha wo de opa fa sa yin ba bi nsuo nka wo de be ba ha aba be pa achew na wo mane de achew ye de ato ho muntwa nto ho Nikki's Pizza Fan Club ye ma me Nikita Nikita nyame nhira wo papa osemako je 300 cedis na efama osemfama ho Priscilla no fantonsuo no Prissy no fantonsuo no anampo se nani no eba opapa mfantadro emfa emuso nyame nhira Nikki Pizza Fan Club ma Nikita enu papa Pizarro Mr. Siama nyame nhira mo pa Entino munimsa Makejase UK Makejase ma afitu kitwe bi na ababa we ebusuafo ena omunsu mu ba se odi suban we 90 kwa so se mema mi ensatimi no wanda na utimi bie wa no se oni nkwala ni papa Akoma FM 87.9 wa wo fo hwe ja wo fo no musa se na nkwala no papa we na ma mi so no koyo beda bedi tini ba no koya iska baba no agi bie we kire suban a ewo fie ho na wo shabrabo we na wo di benyini adi abawiase na nkwala yinyini ni ebusa se mama ye hwe ye papa ya wo se wa waru ya ni tiwe je so na be hwe nkwala ara na
Grandma ne maame ho. Wa ne maame ho. No ne papa ne te e wo ba bi foforo. Ene bema misra na onhwe yi. Lenso bema mo ni abobo. Bema no onhwe yi pa, bema na oni sa baba we ti o sisi a onye very careful. 87.9 da obenyim ne peda no a won ko hospital. No ko ye ndie. Won ne ba no ko ne so ne na wo a. On fa kwala no ko ye ndie. Fi se akga no onim ye. Oba ba bi asika wa esu se na misuba nsitie. On tama na ye nue wo ne galam se mu a. Wo so good no. Eno de ne because obo voice yi krai. That wo obusa se na wo kra de na wo yesa. Na dai na me ka se tobo. Me no ba kwa busuafo ho. Na wo so gira radio kase so kase. Ni papa. Won carry chese wonnim no kwa won carry nchire no. Carry nchire no. Na wo yakasa wo ye dwamanfo a enya wa usuban na akire de wo yo. Na ka ba yakama we de would boss abra we say. Ba ya wo da so yi. Ba yakama we ubo. Wo ya o say audience makasa bisa obi say obi di me photo atoso. Edaso da. Edaso de na kasa. Edaso da. Woni ya ne wo kasa nti o say do photo to. Edaso. Na wiase fo woni pe ne kasa. Edaso. So no. Fili gadochi. Na wodi suban we na nam enti abrabo be pa na wo be bo. Dachi wo mabenya papa. Nkola nso mu ye ntafo. Na me bon person nkola nchia ba wo so. Awia kete. So wo mu woni na wo mu nchia ba wo ne nana no so. Engwa wo mu kanje se mu fa enkoye papa wo. Na adai na ehimfa na wiase kra akoi. Wiase we. Eni pepede wo wiase. So zero was aka na no amuom. Aso pensesa. We be open system be say no na o kana no mu just me wura da ka ba ya kama we de e mema me senti me anyu we say enkola yi wo ma very stranded wo assassin so omi ni mo papa we was so na ko tira so de na so for ye ni mi nyansa na tumi a wo ha no tumi a wo jeje no na come out na come out be ye na ha no be ye we say we ye adwuma be ye we jama we would we suban we nam near the answer tools near piano na tower for so ni sisi what ni tu chi omu no mu so omu no mu ho aso ni dangerous we say fine Jimmy kwa we so for bisra kwara wo ba sori a hwehwe na bra bobu ye bubu nkronya wa asare de bubu na wo bi ka so omu akonya to do bubu nkronya se be ye omu be ja akweku ya me ya pon akofie de ki na kin wo one nine wo pega na kwasoro ni aje for hours ni abe ye pia ntuma ye de achechire ho adai suba boni we be ye de bu nsama ja ye be sere ni anum ma anum mo hwam hu yie nipa wo nyim wo no fa de ne ma no na on hwa ne ba ne bedroom na bi me se haya wo de nkwala we be ba hadi osro fa ma o be fa be bia do ko bia so ye be fro ba ka kire mo se nkwala wo mu ni papa enti sa branch on sore nko ye be se nu abema no onu so hwa na brabo ye kakra na be bia wadu die no ni ba ba bia de enko ba jitu na kwaka na nka do so enya hwe nyame be ma foforo sha mane mfa na wodo be ba Mama, ye jai dia bebe nie beba. So mun jai di. Na me problem ye say, o fa me ensampa. Ene pe ba ko bia wo ne ono na ne ne da. Ana. Say no me so bia say wo fa me ensa. Wo bia be da. O be so fa me ensa. Na so no mo nyina be da dia say problem. No. Mama me ba na Papa Tobo. Mati. David. Na me metu. Yo, wa me person mention. Me ensa ne dia. Fa dia ba ko bia onim se ni pass mercy dia se bi me ne nyema. Problem bi ani. Eni ti no onim se problem ni wa dia ma abrantie. Na wo dia ma na wie na wo sa se etese no. So se wo so oni papa o. Enkra ni papa. Me ho no so age atum se me hwe me ya sure set time no ne ababa we to no ni oba bia nti ono fa ne se oba ware no se de otimide ne ma na busuafo no se na na nije no o so ka se nyeni suban na ko yo oba ya ne bobo nti utimo se na be me na ni da ho se nko no e na nko pes na ababa wa ne na adwe ne nam Ivory Coast ne Jamaica o tumi fa be baba ko Dabi
enti wontimi me mama de bia me kasa oni abrante ana baba wa bi e sign na se wo hwe na se ono no wo pese wo hu na busuafo o twe ne ho sign ompel obi opewa obi wo ho busuafo ni no wontimi fa wo sanko ye be busan se na wenzo e senti na ne maami busan se ba ma weso free e ti busan Michael no na busuafo ni no wo Michael nso busuafo ni nim no Michael no nso ntwa number eti we na nko be he no ono nso so no ono nso ntimi ohun e na ono nso abrabo na obo no nso wo ntimi njai eti de be ya ne se na oba ha kakra na okọ ha kakra na okọ ha kakra me pa ma cho musu mu njai di de ne ne sese no mo bo mo ho ban because since na ba dia aba nyaudia sese nkra mienu na bo so wasa afa cha sa akọwo foforo sese e ka enema no kra na afa na ebe bo so o first one o ansa na kafo aba na me to na me dwo se na ababa we wo ba first one na wa be won ta fo na wasa akọwo sese na wo mpese abrante wa ready so person hwe ne ba na o ma kwan me yen hwe no me pa che o gare na nkra ne te o maame ho die no eti wan kasa no eye ofe a waja nkra na bo maame so na wasa akwatena be ma foforo so edema asema edema nkwa na ati wiase a wo gie esemo nkra no be me ya ba ene ye hu ye nka me mo ne mo wa hwe se de ye nkrofo besi ebetena hanom ena mama me peska kakra kosate bibi de ahwe me ma be ma na mne na wo no hwe me na de nyame ya adom na be ma na aba se fa me mama me be me so ananti o se openima no wo so hu o mo picture no hu se nkra no ye ne mama hu se yes utimi nyem na o hwe obi anima na che se wase utimi de me de ko e de anya ne dia me hu ne se anya ne dia nkra ni tiri hu no ni tiri o yes kwa me ma de me nya nkra ne mo se o paso no so o paso e bi o hu ne se nkra no so ba me ni nyina ma baba wa ne na metu ne fa ne o maame no because they say baby ade na ekọ no ayehu onja mu ma ne nko abrante ote mi hu ne se obeje ma na ena se odi afashoro na anye ya se de ositi anani ese abre no obetima ye bi me de me mese ma me ne nkra no wo no ho no omo ye se nko omo ba ho na nka wo se omo ba na motena se na nka musiese na asumdue mu ababa we ye frɛ no me ne no a bone a wadie eno anse mama mafom me pa chaw ebia me ba me asiesie ana abrante no kra no me ne mabusu abekɔ no ho na yakɔtena se na asiesie na NDA kro na wo ka no na nka makwa me ye sure san ka abrante kra na Akoma beto no ye na wo se toto ayampia ama omu gina akire no omu jeje akire no so keka bi chaw dia me pa chaw eju time a wo bewu na omu nyina ombetwe omo na aka wo kwanti wo kɔ no dwene hu ye me da se ye bepo no me nsa pepe sanse ene commentary e wo ho nti no me nsa pepe mama what is essential wa say enya ne papa ye ATM ene jai nti ye bepo no me nsa pepe se wo pe wo bi e de nsamfun se ye di no a enya yigbeni be ma